Fish anaa? Anaasɛ ebia aban nso policy no ebetumi de ɔhaw bebree abrɛ, because for now wɔn a wɔn kra nneɛma no soso ɔhene wɔn fa nipa paa o. A lot of the young guys egu adum a wɔn wɔ shops no ne ade no, saa restrictions no ba so a, ebia to some extent wɔn nso bɛhwere wɔn adwuma. Nti ɛno yɛ yɛpɛ sɛ ɛne wɔn a wɔn dua ɛmo wɔ Ghana ha mpanimfoɔ paa. Alhaji ɔyɛ panin a ɔyɛ Ghana nyinaa bɛtumi aka sɛ wɔn a wɔn dua mo di mo ɛyi paa. Yɛn na di nkɔmɔ na yɛtie ɔno nso, because four major groups ɛna wɔn aka abom a wɔn se wɔn ne aban nyɛ adwene saa adeɛ na ɔde ba no, GUTA ɛne four other groups. Alhaji Mashood Mohammed ɛwɔ ahoma no so, national best farmer, ɔyɛ rice grower ɛwɔ Tamale. Alhaji, salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullah. Alhaji, Ghana aban ɛnam Minister of Trade Kwabena Tahiru ɛso sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tu anammɔn sa ɛmo a yɛkra ɛno ka wo bi na ma dollar dollar sɛm ne ade na Ghana yɛnsua se ɛni abɛtumi adi ɛmo. Woyɛ big time rice grower. Ghana yɛbɛtumi asɔ yɛ sene ama yɛtumi adi yɛn ne ayɛ mo abere a yɛnkra, anaa yɛbɛtumi de restrictions ato ho sɛ ebi a wɔde 10 tons na ba fa 5 bra na Ghana akuafoɔ nso fa 5 mmra? Yɛbɛtumi ayɛ biribi saa? Good morning and good morning to your cherished listeners. Hey. One who says, sir, topic wei deɛ a bit dicey, but any problem biara. Wow, Ghana, yɛwɔ asase, especially the Volta Region, Oti regions, and the northern regions. Yɛwɔ asase bebree. Ɔho yɛbɛtuma yɛ kuafo adwuma, yɛbɛtuma farm na yɛafidi nation no, but sɛ ɛyɛ gradual process. Yɛntumi just ban maybe rice importation completely within one year. No, yɛyɛ saa, maybe problem bɛba. But the best way is that yɛnyɛ no step by step. One or to say maybe sometimes government may make a proposal, say maybe wopɛ sɛ wo import a, ma yɛnyɛ no say maybe wode tɔ local rice no maybe 50% na wa import 50%. So gradually in the next 5 years, Ghana yɛbɛtumi ayɛ farming na yɛafidi the whole nation and even export. But da biara yɛ importing, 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 meaning that local farmers there, we will never grow. We will never grow, because as I'm speaking now, we have produced plenty rice but no market for it. The processors are also complaining say ɔmo processor, no market for the processing. So gradually our own industries are dying and the farming business, we are becoming discouraged. So saa initiative government pɛ sɛ wɔn taking on a, ɛyɛ very good initiative. Wopɛ sɛ wɔn import a, yɛntɔ biribiara ɛwɔ Ghana. Maybe all the rice in Ghana should be bought and then the processors will produce. Oh my goodness, ɔyi ne kasa a yɛnya no ana asa de aba. Ghana abrabɔ a yɛwɔ mu, Ghana ha nso yɛ nneɛma a yɛyɛ no, aban ne yɛ no, baabi yɛtɔ sin kakra bi yɛ nhyehyɛeɛ nkasa ho sɛ yɛbɛma nnipa te sɛ yɛyɛ ase. E-levy a ɛkɔyɛ kyenkyene atwintwan nyinaa yɛ sɛ yɛntumi anye Ankyerɛ berɛ nneɛma mu. Ankyerɛ mu ne yɛfitii yaa. Bum. Yɛde adeɛ no bum ɛde baayɛ. Ɛno ne adeɛ aban no ɛsɛ sɛ wɔsua sɛ yɛde biribi bɛba a, yɛnka ho asɛm, yɛnkyerɛkyerɛ mu, yɛnye berɛ na Ghanafoɔ no yɛnte aseɛ, na Ghanafoɔ yɛnte aseɛ sɛ yɛde biribi firi baabi ɛne yɛde akɔwie baabi. Ɛnyɛ de biara na aban no yɛ right, ɛna ɛnyɛ de biara nso na ɛyɛ yɛn nso yɛ interest. GUTA ne ho ahwan ne ho ahwan no, wɔn nte aseɛ sɛ ɔman bi te sɛ Nigeria yɛ no a yɛ yie a, yɛn nso yɛ yɛbɛtumi ayɛ yie ama no ayɛ yie. Ɛnyɛ de biara na wɔn de wɔn interest ɛna mo baane ɛna yɛde yɛbɛyɛ dɛn, ɛna mo baane ɛna yɛde yɛbɛyɛ dɛn no, na ɔman no nso fasoɔ bɛn ɛna yɛn nso yɛbɛnya. Yɛkɔkra mo yi a, dɔla yi ahuri. Sɛdeɛ Alhaji ka yi, ɛyɛ kasa. Bi a mfie num edi anim no, sɛ wobɛkra mo koraa na wokra tɔn so wɔ ha a, seesei kra 50. Na tɔ Ghana Na deɛ tɔ no fa. Ghana nso deɛ 50. Yɛsɔ Ghanafoɔ no asen na wɔn nso adɔ ne dodoɔ kakra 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 ne yɛde kɔ. Nkokɔ fɔɔsu. Mo nso mo kra tɔn so 200 a, monkra wɔ ha. Na Baris B nom nso ɛmfa wɔn deɛ BBC mɛka ho. foɔ deɛ no, montɔ BBC. bi. Yɛ yɛbɛfa mmabunu dodoɔ because Boris B n'ahoɔden ne bɛpagya wɔbɛyɛ ne dodo, eti ɛsɛ wɔfa nipa dodo na wɔn de wɔn hyɛ mu na yɛ nyinaa kakrakra na yɛ problem ne sɛ yɛgye bere akyerɛkyerɛ asɛm mu akyerɛ nipa. Ɛno nso so no. Ɛhɔ no. Ɔyi ni ma ɛne Ghana maame ne Alhaji nwie. Alhaji Akwaba. Yeah, thank you. Hello Alhaji, wotumi nka? Yeah, me di, me di, me di. Ah, eti sɛsia no, ɛdeɛ problems na mo face with marketing? Ɛyɛ sɛ Ghanafoɔ na ɔmo kɔn nɔ mo ɛmo no anaa anaa ɛmo no nyɛ da anaasɛ dɛn dɛn nti na yɛntɔ? No, one say the Ghanaian consumer is a very complex consumer. One say, omo pɛ sɛ, one say, oh, we are consuming that foreign rice no, for a very long time. For us to change, is becoming a problem. Oh, so but you see, bibi a processors no, so you see, omo upgrade, omo process no. So you see, ah, Ghana rice, any foreign rice, the difference no, shadan no be unless the fiber rice. So marketing, we are so you can imagine, even in the north, you are processing, you are producing, and then Togo. But Ghana, they are importing from them place. So if you look at it, it becomes a bit confusing. But even production can go high. With the first planting for food and jobs from 2016 to 20, 20. 2022, it was a success. And right now, the government has come out with another policy called the PFJ Phase 2, which they are even developing land. They said there will be land development for farmers. And if all this thing becomes on board, Ghana can produce food, eventually producing, feed everybody in Ghana and even export. So production is not a problem. It's only that it is the only thing we have to do is that we have to do it gradually, and then the Ghanaian consumer will now become used to what we are producing in Ghana, and then everybody will be okay. Aye. So yeah, ban it straight away. No problem, beba. Alhaji Masud Mohammed, meda ase anɔpɛ. Nyame nhyira fa. Ɔhene no ano susu. Na Nkasa ho na ɛsɛ ɔmo kasa ho na nye biribiara na yɛkasa ban no kasa ɔbɛyɛ biribi a ɛɛ na yɛ Opposition. Ne yɛmpere, yɛmpere, yɛmpere. Wo deɛ, wotwe wo deɛ ho na ban no nso deɛ, ɔno nso mmaa asese dodoɔ no mfasoɔ bɛɛ ne yɛn nso yɛde yɛbɛnya yɛ a wo deɛ wodwen wo adwuma a wofii sɛ obi kɔ yɛyɛ baane a anaasɛ yɛde nhyehyɛeɛ KTM asɛm yɛ a wɔkɛn wɔse yɛntwaa mu ti ntontan na mmom yɛse ɔde adeɛ wei ne wei ne wei ne wei ne yɛde bɛto ho ɛdeɛ ne yɛ madeɛ ɛne tiri ho ne kotodwe yɛ nnura bɛhwɛ social media. Kwame ɔbɔ adeɛ nom ɛne nanado sɛ woso bɛ ne yɛyɛ madeɛ mmadeɛ a ɛne deɛ bɛsi bɛsi ɛyɛ de asɛm a wɔma bɛɛ no yɛkyekyere ne saa no yɛ a yɛmo adeɛ yɛde bridge ahoro no nkurɔfoɔ ama so a yɛde abrɛ yɛ yɛ awie a yɛni agye We saa no. pay over $650 million. Ɛyɛ mo adeɛ. Yɛde kra yɛ madeɛ. Ɛne tiri ho ne kotodwe ne yaleyale. Ɛne ɛne nsono ne ntiri. Ɛdeɛ ba adeɛ ɛne turumu turumu ɛyɛ deɛ ba asɛm a ɛnti yɛsrɛ aban no nye brɛ nkyerɛkyerɛ nneɛma mu na Ghanafoɔ nte aseɛ na yɛyɛ nipa sɛbi yɛ wadwene wɔde adeɛ no bɛtoɔ ne ɛhu sɛ ɛyɛ dɛn opposition deɛ wobɛnya bi nanso dodoɔ no abɛhunu sɛ adeɛ no ɛyɛ a Ɛboa. Why not? Wama. Okay. Ma pick fam o. Wɔpɛ sɛ ɔyɛ santini a. Ti interview sɔ na ade bɛkɔ. Mɛ ndɔsɔ ama o. Ɔsɛ ɔbɛkɔ interview. Mɛ ndɔsɔ ama o. Yakɔ aba. Akota mi Asante so. Kwa, you have the floor, my interview. Ɔma me budget yi ɔmo de bɛto dwa na ɔmo sɛ ɔmo start ne first week na ne hu sɛ sanitary pads no, ɔmo sɛ wo a wobɛ import no, tax no ɛbɛkɔ soro. Wo a wobɛ yɛ wɔ ha no. Deɛ ɛbɛma wo tax rebate a Very good. Excellent. So we can replicate the same thing on other goods. But that is what KT is saying, you know. And yes, so also outright ban. Meba. Sɛ ɔmo sɛ product no, wopɛ sɛ wɔkra bi a, de ɔma a blacklist no, wopɛ sɛ wɔkra bi, ɛsɛ wokɔhu mpanimfoɔ. A committee. Ɛno mfa so bɛ na wɔ so. That is my worry. Wofi sɛ ɔmo nyi saa committee. Ɔmo nyi firi hɔ, ɔmo fa tax nto so hɛ. Ɔn sɛ me adeɛ baako kora me hu sɛ there was lack of consultation for both exporters and producers, local producers. Papa wo ɔno o produce ɛmo. Ɛmo. Wɔsi adeɛ no yɛn nyɛ no gradual process. Which means ka ɔmo consult no. Ah, wɔn mo consult nti kɔn fa nimde bi ma wɔn. Kutafoɔ yi so, the same thing. Adeɛ bi wɔ hɔ a wɔde ba a ɛyɛ. Me sɛ na obi ka sɛ Ghanafoɔ na ɔmo wɔ ɔmo importers no, ɛmo ɔmo adwumayɛ no. Ɔmo ne ɔmo anka yɛn yɛ adwuma no, yɛn yɛ adua deɛ ne nka bɛdɔɔso. Deɛ adua no bɛdɔɔso akyɛ ɔmo a ɔmo kɔfa aba mo yi no, sɛbi pawopafoɔ ne ɔmo yi shop no sɛ yɛyɛ ɔmo nyinaa bɛsɛ nya bia sɛ yɛbɛsa de aba shop mo ma san nya bia yɛ wate ase. Nti sɛ yɛnya adagye ne yɛ consultations, adeɛ wɔ enyi mba eni kura sɛ ma because Ghanafoɔ ani bɛgye sɛ yɛ ɛ ɛ ɛ me deɛ kra kora mi ya kora yɛ nkokɔ no, nkokɔ a ɛdi bɛyɛ bosomi 6 afe wɔ buroni kurom ne akokɔ aba bi no. Awɔ no mpaneɛ. Adeɛ na yɛ ha yɛ nipadua ɛbɛ de yɛ sɛbisɛbi yɛ nwuwu mpofiri. Sɛ Newcastle na ɛyɛ no, sɛ coccidiosis na ɛyɛ no. Wotumi sɛ Yɛawɔ yɛwɔ yɛn abɔ yi paneɛ paa ne ɔhuhuru abɔ wafɔn paa nyɛ ne ɔhuhuru no ayɛ sɛ nam sɛ wei. Ɔfa yɛ de aba ɔfa dampem. Wode ne to nsuohyɛ mu a na wate sɛ tom na wafɔn ayɛ sɛ akyekye. Ade so enti no saa nneɛma wei, sugar, yɛwɔ company bi wɔ Ghana wobɛtumi ama yɛ sugar adi a sɛ yɛni problem, ɛndeɛ yɛn bande, but nneɛma bi a yɛnim sɛ because wonim sɛ wɔn kasa saa de yɛ ba me nneɛma bɔ no bɛkɔ so, people will smuggle the product into the country, especially from Cote d'Ivoire. But is it outright ban or restrictions? Me deɛ ɔma ka. But wo the issue of a committee a also ko hu Ɛno wɔn. Deɛ ɔkɔ hu wɔn ayɛ. Ɛno na ɔn sɛ that human face ɛyɛ general a ɔmo de politics bɛbɛm. That is where the minority is also Ɔmo saying nyi sɛ firi hɔ. Obi wɔ hɔ nom bi a ɔyɛ NDC ni a ɔkra mo paa, they can sabotage him and we have seen it in Ghana, they do it. Ɔmo ame deɛ me se deɛ ɔmo de maa sanitary pads no, ɔmo for the same thing ɛmra because aban no ɔpɛ revenue, at the same time ɔpɛ sɛ ɔproduce jobs for the people na mo dollar no ahoɔden no ɛnkɔ soro mmiri bi asa sese sɛ wei pa ɔmo gya tum a afi ɛnanam ne abɔ mo afɛ deɛ kasa crackers ne biscuit no deɛ yɛwe no ɛha. Ah, crackers. Sɛ yɛ produce wɔ Yaba Ghana. ma wa anwe crackers. Oh, ah, yaba ma yɛ akɔda. Mo ama bɛrima da dɛn te sɛ. Next year a wobɛnya wobɛ yɛbɛdi wɔ anniversary no. Akotan. Next year aba wabɛnya 40. Tuma kan age. Akotan. Ɔn sɛ dabi adi esi ɛdɛ mi sɛ metete paa. Next year wobɛdi 40 Afei years. na abɛnya 40. Ɔhene. Na wo maame panyin ne so wobɛwɔ ame. Na nye sugar. Nana ayɛ dɛ. Na na sɛ ɔkyi. Sɛ wo sugar mommy. Ɔstart chew sugar ɛnɛ. Afei na wɔn. Ɛnyɛ den. Ɛnyɛ den. Agradaa so awale ne sɔfo ketewa. Mo. Nti ɛnyɛ hwee. Mbo mbo nyɛ. Asante wasi yɛ kɔ. Nti Ɛnɛ ɔman ma tew to. producers ahodoɔ a wɔ ɔman mu nyinaa, especially wei yɛafrɛ rice foɔ no, yɛmfrɛ ɛ ɛ pɛnsɛ nkokɔfoɔ no mmiɛnsa ɔmo production. Yɛbɛhu sɛ Get us Boris B and let's see. Ɔmo ti production a afei no nya deɛ sɛ yɛ problem ba yɛn ti mu ti production na yɛ de ba ne ba na shortage aba, afei na nneɛma no bɔ bɛkɔ soro na kɔfɔ problems aba a na yɛ ne negative problem ba. Me deɛ me se aban no sanitary pads no sɛ osi yɛ no na wa o produce wɔ ɔman wei mu, yɛbɛma tax rebate no, yɛn mu ɔmo bi wa o import, yɛbɛ increase tax na aboa. Is also this. There are certain products a ɛyɛ a daily thing a wontumi nyi mfiri wo ho. Wotie, yɛwɔ certain necessities bi anaa certain products bi te sɛ bi a mmaa no wɔ nneɛma bi wɔ mo ho, aduane bi a yɛdi a ɛyɛ every blessed day obiara di bie. Sɛ woanyɛ careful na wode saa boɔ no kɔto so, ɔba akɔfa aba ɛboɔ de bɛgye yɛn ɛnam sɛ wontumi ɛ ɛ ɛ avoid, wobɛtɔ ɛno nso bɛkɔ akɔpagya ɔyɛ nua aba wo. Ɛno nti ɔman deɛ meme ka bɛsi no nyinaa ne sɛ tax, aban ɛɛpɛ tax, ɔpɛ to afiri ɔtemamufoɔ hɔ, at the same time ɔpɛ sɛ dollar no ahoɔden no a ɛsisi Ghana bɛba fam. Product ne alist no nyinaa na ɔman sɛ adeɛ a yɛtumi nya bi wɔ ɔman wei mu a yɛyɛ a, ɛnka nyɛ problem. Yɛtumi produce no excess. Hwan na ɛbɛtumi akɔka sɛ ɔkɔkra bɔɔdeɛ aba? Maame ne Bernard Ntrakwa ɛyɛ chairman, Vehicle and Assets Union of Ghana. Wɔn nso yɛde bɛtu mu sɛ moto cars ɛno nso ka ho, na ɛno no yɛadwene yɛn na moto cars no. Bernard, memo akye. Yɛnua ɔpɛni. Na ho te sɛn? Awurade adom, yɛ ho yɛ, na mo nso ɛ? Okay, yɛ ho yɛ paa. Import restrictions a aban de bɛn yɛn ho sɛ motor cars ka ho, na mpakyɛw, ɔmo ne mo adi nkɔmɔ bi anaa mo te yɛ no, mo so mo som sɛyi, ɛyɛ mo motor cars a second hand cars a mo kra ba no, anaasɛ ɛyɛ motor car bɛyɛ a wada roma? Yo, ɔpɛni, wei deɛ anɔpɛ yi ɛɛ ɛɛ mefa saa akonnwa wei so kyia wɔtiefoɔ a ɔmo ɛ mo station no yɛ Ɔsompa anaa anyɛ saa? No, Ɔsompa TV and Radio. Aha, ɛha Ɔsompafoɔ, saa asɛm yi a woka yi, ɛɛ ɛno ara ne sɛ yɛn nso yɛate sɛ minister ɛpɛ sɛ ɔlay saa policy no ɛwɔ parliament a ɛkɔ akɔduru hɔ nom a parliamentarians both side ne nyinaa mpɛ sɛ ɔmo bɛgye ato mu no a sisi ɛha yɛ ne so asɛm no, because ɔman kyekyere na yɛ kyekyere so ɛho. Eti sɛ ɔman no anya daeɛso bi sɛ o seesei ne yɛyɛ restrictions kakra ɛwɔ yɛ dwadie mu a, ebi ɛbɛboa ɛno no, ebehia sɛ minister in charge no ebi a ɔbɛfrɛ stakeholders engagement na ɔne yɛn adwendwen ho sɛ sei na yɛde ba, na yɛde ba a, ebi a ɔhaw bɛn na yɛde bɛbrɛ mu, na kyerɛ sɛ nka yɛdi kan ayɛ ho nkɔmmɔdie ansa na nka minister no watumi de saa policy a ɔpɛ sɛ ɔde bɛn de aba. Yɛn ho ne saa, ɛno ara sɛ yɛde ɛyɛ ɔhu sɛ wohwɛ me union a meda no na ɛyɛ Vehicle and Asset Dealers Union of Ghana no a, ɛno ɛna ɛyɛ kaa tɔnfoɔ nyinaa no, ɛyɛ mother union a ɛwɔ Ghana hanom a ɛdi akotene bebree ɛwɔ yɛne aban nkutahodie ho ɛfa ne kaa ho. Sɛ wobɛhwɛ a, bɛyɛ 2020, bɛyɛ 2019 a yɛde bɛkɔ 2020 no, ɔman Ghana yɛde biribi baeɛ sɛ yɛmma yɛnkra kaa koraa mpo ɛmma ɔman yi mu a, sɛ nsɛmtwerɛfoɔ mo nyinaa mo te bi, ɛyɛ Vehicle and Asset Dealers Union ɛna ɛsɔre gyina yɛ sɛ daabi, policy bi no mo de ba a, ɛwɔ mu sɛ ɛbɛma yɛ adwuma aba fam anaasɛ yɛ adwuma bɛfiri yɛn nsam, na mmom na ɛnyɛ yɛn nko na yɛ adwuma bɛfiri yɛn nsam, Ghanafoɔ nso bɛkɔ ahohiahia mu, ɛsiane sɛ mo sɛ mo ba bɛyɛ brand new cars wɔ ha no mo brand new no, sɛbi, company no ne capacity no yɛ sɛn? Yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔman company bi astart n'adwuma a, ɔntumi nyɛ ɛnstart aprɛko pɛ na ɔnyɛ production ɛnyɛ bɛɛ 100,000 cars a te sɛ deɛ na Ghana yɛkra de ba no. Ghana ne si cars a yɛkra de ba every year bi a ɛyɛ 100,000. Eti sɛ ɔso de company n'aba na sɛ company ne ba bɛyɛ saa brand new car na esi dan ɛna watumi ayɛ 100,000, nti na de ahokyerɛ bɛba. Na yɛka na yɛ minister na ɔne yɛ nya adwene, yɛ yɛkasa yɛ ama president ɛfrɛ yɛn kɔ yɛfrɛ ne sɛn, Jubilee House, ɛna yɛkɔ kyerɛkyerɛ no mu na ɔso sɛnea yɛakyerɛ mu no wate ase, nti yɛn nkɔnkɔ yɛ n'adwuma yɛ adwuma. Ɛno ne yɛde gu mu ara yɛ a yɛba bɛduru baabi a yɛduru sisi yɛ a ɛɛkɔ deɛ ɛɛkɔ so yi san akɔ so yi. Na ɛyɛ Vehicle and Access Dealers Union, yɛ minister yi ɔyɛm sɛ ɔbaa yɛn nkyɛn yɛ na yɛpɛ akwanya mpo yɛakɔ akɔkyea no, na afei yɛ yɛbisa no n'ani so ade hunu. Bɛsi ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, yɛyɛ letter da hɔ a minister ɛmma yɛn audience sɛ yɛmmra ɛmmɛkyea no ne yɛmma n'akɔ aba as a new minister so ehu. Nti sɛ wo wobisa sɛ ebi a yɛdwen ho sɛ, na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a consultation biara koraa kɔ so. Ɛno ara ne sɛ minister aba abɛhu sɛ ebi a document bi da hɔ, nanso ɔpɛ sɛ ɔyɛ implementation. Sɛbi, yɛkɔyɛ ne saa na ɛde ahokyerɛ bɛba Ghanafoɔ so. Ɛyɛ a na yɛfii sɛ ebi wɔ mu a nsɛm ne ba na sɛ union mpanimfoɔ na anaasɛ union no sɔre sɛ ɔkasa a, ɛyɛ sɛ yɛ adwuma ɛna yɛfii sɛ ebi a yɛ adwuma bɛgu. Daabi o, ɛnyɛ adwuma yɛ bɛgu, ɛyɛ ɔman ne yɛkyekyere. Yɛn yɛ ka ho bi, Ghanafoɔ ka ho bi, nti yɛn nso yɛagye ato mu sɛ yɛbɛboa Ghana ama Ghanafoɔ anya cars ɛde adi wɔn mu dwa na wɔn de ayɛ wɔ adwuma no. Sɛ yɛhwɛ na sɛ biribi ba na sɛ ɛbɛha Ghanafoɔ a, ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛtumi sɔre gyina na yɛkasa ho. Deɛ woka yi, minister ɔne yɛn ɛnyɛ stakeholders engagement. Me kora nsɛm no bi wɔ mu a mente aseɛ. Sɛ woka car, motor car, ɛmu deɛ he ɛna woka? Ɛyɛ brand new ones ni ka ho anaa? Anaasɛ used cars no nko ara ho asɛm na wɔn ka? Wote aseɛ? Yɛhu sɛ brand new ka ho, sɛ ɛyɛ used car. We don't know. So nti nka ne nyinaa no ɔsɛ ɔma nkyerɛmu na ɛkwan a yɛbɛfa so a ɛde ahoky ɛmfa ahokyerɛ ɛmma yɛn so na ɛmfa di nkɔ ɔman Ghanafoɔ so. Ɛno ne adeɛ a na nka ɔsɛ ɔyɛ. Okay. Atakwa mɛda ase. All right. Asante mo ano si na yɛma yɛ asoso mbrɛ mɛ nti. Ne ti a wonya ne sɛ ade no, they need further and better consultation. Explanations. All right. Yaw. Akonta. KTI Mont ɛnura a ɔgrante interview. Ɔsè ma adeɛ na ɔmo yɛ no ma Ghana fo yam si ɔmo the right quantity of every product a ɔmo bɛ restrict no will be imported, so there will not be shortage. Bàtà ɔwɔ tẹnɛ mi ɔsè sɛ ɛmo a ɔmo bɛ si tu sɛ ebi a Ghana local rice no will complement deɛ ɔmo bɛ kra ba no na ɛmma kɔyɛ te sɛ ɛnu nti no shortage of local one no. Shortage of rice nti na ɔmo atumi a increase. Ɔsè saa nhyehyɛ ne da hɔ nti ohun deɛ nti a minority ɛ stop no. Akota, yɛsɛ sɛ wohwɛ ɛyi ɛmo dodoɔ a yɛdi no wɔ Ghana ha sei a, ɛmu 50% ɛyɛ Ghanafoɔ yɛ a na yɛ produce. Ɛmo dodoɔ a yɛdi no year ɛn year. Ɛmu ɛmo Asantemo ne saa mo ne nyinaa ka ho, ɛmo a yɛdi ne Ghana ha the whole year no, emu 50% ɛyɛ Ghanafoɔ ɛna produce. Eti sɛ emu 50% na aka na yɛntumi mproduce a yɛkɔfa de ba no, Akota, Ghanafoɔ tumi bɔ mmɔden eproduce emu bɛɛ 20% ɛka ho a. Ɛka ho a na ɛka 30% a ɛde asɛm na asi. Biribiara nsi. Biribiara nsi. Akonta, yɛte kuro yi mu ɛne yɛsɛ yɛsɛ yɛpɛ dɛ import substitution ne saa ne industries ne saa nneɛma nneɛma no ɛmɛdu baabi koraa, Ghanafoɔ asɛ yɛde huru yɛ ho sɛ even koraa toothpick koraa no yɛntumi ɛnyɛ. Yɛde twetwe yɛn ho wɔ ɔma yi mu, yɛgu yɛn ho anim ase asɛ biribiara yɛda Kwasi Kwasi Buroni. Akota, hwɛ nneɛma wei ɔmo so ɔmo ɛba ne Indomie, Indomie o, yɛsɛ yɛ ban ne, Ghanafoɔ yɛ kasa. Margarine, margarine a wode fa wo paano mu, yɛsɛ yɛ ban ne asa, Ghanafoɔ yɛ kasa. Ntoma, Akota, yɛwɔ GTP, yɛwɔ ATM mene mmienu nyina di ho adanseɛ sɛ companies wei egu because of saa ntwi nfam na ɔmo kɔfa firi Togo, Nigeria ɛne ho ahwan China no ɛde bɛgu kuro mu no, egu saa companies wei ɛne yɛte wɔ wɛ. Meanwhile, yɛte kuro mu a yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛbie more factories ɛma mmeranteɛ no mabaawa no ɛnyɛ adwuma yɛ ne yɛncreate artificial market anaasɛ yɛmfa deliberate policy ancreate market ama wɔ mu a, companies wei bɛyɛ de survive? Mekae sɛ naano Mr Nyamekyɛ, AGI president ɔwɔ Ashanti Region, Vesta Oil, ɛbɛtena sɛ bɛka sɛ Vesta Oil no a wayɛ no, machines no a wayɛ install no, kyɛ sɛ ɔntumi nso mu 20% koraa ten bia no because market ni ni hɔ. Ɔyɛ ne deɛ no a, ɔmo de ho ahwan China deɛ ne ho ahwan abɛgu ma nwa no, nti ne deɛ no yɛ ntɔ. Nti agya ɔyɛ kakra bi na agya ne yɛbɛtɔ no, ɔno ɔde ɛtwɛ money na obi ɔde bi atuatua ne nkwalaa no ɛka. Nti Akonta, yɛ bie mo full capacity, full capacity a kò bɛtumi ɔbɛfa wɔn mo ebi kura ɔbɛyɛ day and night workers, ɔmo ɔmo yes. So ohun, Akonta, hwɛ adeɛ wɔ amanfoɔ kasa Ghana, yɛ nuru hɔ, yɛ nuru hɔ. Akota, mmerɛ a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛde free SHS ɛba no, na school dan dodoɔ sɛ na ne yɛ sie? Mmerɛ a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛde free SHS, mekae sɛ ɔkɔhyia ne cabinetfoɔ ne ne partyfoɔ, ka kyerɛ ɔmo sɛ adeɛ no ɔde bɛyɛ adwuma. Dr Kwame Adokofoɔ ɛka kyerɛ ne sɛ keetobo to after 2016 ɛkɔ 2020 ana ɔde aba no, ɔsɛ dabi, mede bɛba. Ɔde bɛ nyina amanfoɔ sɛ ɛn ɛdu baabi kura school bi wɔ Asɔkɔre Mampɔn hɔ, ayi Kumaka, yɛsɛ nkwalaa no heat bi ba a na ebi emu ne hwɛ na ebi collapse. Ɛyɛ free SHS na ekum nkwalaa no. Ɛnɛ Akotakɔ akɔsi sɛ ɛnɛ free SHS yɛn nyinaa yɛagye atum sɛ yes, na ɛɛden, but papa no yɛyɛ no ɛso aba mfasoɔ. Akota, COVID-19 baayɛ na Ghanafoɔ ne anim adeɛ yɛfrɛ no hand sanitizer ɛne nose mask. It took ayi na Dr Kwaku Ɔten burukutu mu na ɔmo yɛ nsa, ɔmo gyae nsa no yɛ ɛbɛyɛ hand sanitizer ɛne ɛyi ne ho ahwan ɛde ma yɛ nose mask fɛ boys yi na cap clothing ho ahwan, ɔmo yɛ yɛ apam PPEs, ɛyi ho ahwan, protective equipment. Akota, Ghana for you rise to the occasion when Yɛduru cross no a, yɛbɛ yɛduru bridge na yɛbɛ cross so. Should take a bold step. Akuta, that is our problem. That is our pro Ghana yɛ problem nyinaa no. Si yɛnya obi a ne bu odu ɛdeɛ na amanfoɔ call for ɛyɛ Kennedy Agyapong. Yɛnya obi a ne bu odu sɛ to hell ne yɛ Ghana fam bɛka mɛyɛ adeɛ wei, in the end mfasoɔ wei na ɛde bɛbrɛ mu a, Ghanafoɔ no nyinaa bɛba bɛbɔ nipa naba so ne yɛwerɛ fi sɛ ɔbɛ start saa adeɛ no ne yɛ kɛm. First, ɛyi mmerɛ wɔde ɛyi yɛfrɛ sɛ health insurance ɛba, yɛnya MPs a wɔn kɔ kasa parliament, ebi kora walk out. Bɛnɛ efiri ɛyi health insurance ɛtwo dodoɔ a bɛyi no wɔ Ghana ha, ɛtwo dodoɔ a abɛyi no wɔ Ghana ha. Ah, adɛn Ghana sɛ yi biribi a yɛde bɛbɛ bia ɛnyɛ akota. Yɛte kuro yi mu ɛna ɛyi Nigeria akɔkora no, ɛyi Buhari ne bu odi guy na ɔsɛ wato ne bɔda mu, obi anfa mo ɛmɛwura ne kurom, obi aso nfa bi nkɔ. Alatafoɔ no mo mɔfo no a mo ni 6 months ɛna akonta alatafoɔ no ɛdevelop a taste for ɔmo mo na ɛnyɛ dɛ no. Akota, what is our problem? Hwɛ, tie reasons amanfoɔ de ma ne nti a yɛnni Ghana mo no. Ebi sɛ nyɛ dɛ, ebi sɛ ne quality wɔ fam, ebi sɛ ɛdeɛ ndeɛ nti yɛkɔdi Chinafoɔ no rɔba rɔba no o, ɛno ne yɛdie, akota. Ghana deɛ Nigeria bɛ kwae. Yɛbɛyɛ yie, akota. Bɛ mekae sɛ COVID-19 time ɛna memi sɛ me develop a taste for your local rice, ah, Asante ɛmu sɛ deɛ deɛ me develop it ne yɛ ni option ebi nkɔ na ebi aba ɛna na ɛwɔ hɔ. Ɔwɔ akonta. Na wɔn kye ɛyi gyeene no na asɛ gugu so a, ɛnɛ yɛde akrakyesɛm ɛne mmabawasɛm na mepɛ long grain rice, mepɛ hwan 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 perfume, mepɛ deɛ ɛno so na eku yɛ no. But yɛnhu ɛnɛ yɛte kuro yi mu, akonta, yɛsu yɛ younger generation ewuo basa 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 basa, yareɛ basa, kidney failure na efail. Nyame ayɛ adom, yɛn mpanimfoɔ yi, sɛbisɛbi mpɛduasa, akonta, ɔmo adwene aba fie. Ɔmo se yɛsɛ ɔmo nwene, ɔmo adwene aba fie sɛ daabi, yɛsɔre yɛntia me adeɛ a me ne minority foɔ de yɛ adwene yɛ sɛ yɛsi yɛ kɔte board bi. Very good. Akɔtena baabi sɛ yes, sɛ ɛno deɛ me ne ɔmo nyɛ adwene. Akota, yɛ baane a yɛ baane ne totally yɛma kwan Boris B mo Daako Farms mo wɔn ɛnyɛ nkokɔ no. Akota, ɛyere sɛ dɛyɛ a yɛbɛdi sɛ yɛnya. Akota, hwɛ, ɛnɛ boys yi product a mode gu so na fish wɔ mu. Ɛnɛ akota, wofa pataase a boys na totɔtɔ ankorɛ, ɔmo de nyɛn tilapia nti yɛma saa nneɛma no nyinaa nsɛ catfish ɛne tilapia. Boys ne nyɛn bi saa ankorɛ, obi ɔtɔ white one bi na esi hɔ na ɔnyɛn fish no wɔ mu na adeɛ wɔ mu. Ɛnɛ wofa pataase, wofa bantama a, ɛno na boys no ɛyɛ nnɛ. Yɛse yɛma kwan ma yɛkɔsesa aborɔfo no deɛ no. Catfish yi abɛyɛ special. That's it. That's it. Kakra nkakra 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 nkakra. Wasɛ wo, wasɛ wo mo. Miwie na menom ɔregye baako na heavy wɔ gyiri wɔ bɛbie gate. Ɛkɛsɛ hwee, ɛkɛsɛ hwee, ɛka nyɛ bɔne, kaseɛ bɔne. Na kuta origin yi koraa no, yɛwɔ ne baako wɔ hɔnom a alcohol biara nim, Origin Zero mo. Ɛduro kura bi tɛsi ahyɛ na duro wo ama mɛ numu ato. Mo mo na yɛ dɛ mo mo yɛbɛkɔ. Origin yi koraa no ɛyɛ produce in Ghana. Ɔba Ghana adwuma. Mo na yɛ dɛ, na yɛ dɛ boys yi ɛnya adwuma yɛ ne bɔ ne ɛwɔ mu yɛ deɛ yi ne bɔ ne ɛwɔ mu yɛ deɛ a, akota bi bia yɛ kurom ase yi yɛde bɛbɛ bia yɛsi ɛnyɛ. Ɛkyɛnpɔn si wɔ de akɔ ɔyi afi black and white akɔ colour TV sɛ wowɔ mpanimfoɔ akɔbusa demonstration ɛkɔ so wɔ Ghana colour TV o. Colour TV. Akosombo Dam deɛ sɛ so mesi colour TV. Adɛn na Ghana yɛ te saa? Yɛsi adɛn nti na yɛakɔ colour TV na yɛnya nnuru hɔ ɛkyɛ de ɔde yɛ kɔ speed dodo. Kɔ speed dodo. Colour TV kɔfɔ kɔ demonstration wɔ Ghana. Na Ghana deɛ, there is not anything in this country a wode bɛto a. Hwɛ, ebire bi sei ɔmampanin John Mahama ɛntumi ankyerɛ n'asɛm yie ɛwɔ saa nursing and training nursing and teachers training allowance. The policy was say ɔde ɔmo because they are going tertiary, ɔmo akeka university ho na ɔmo so akɔgye deɛ yi student loan. Student loan. Wɔntumi ankyerɛ mu yie. Nokorɛ. Ɛna NPP take advantage sɛ yɛbɔ yɛpo yɛmpo. Yɛ deɛ wɔtwa mu a yɛde bɛba. Yɛtua o, ɔnso ɔmo ayɛ din. Ɛna ɔmo de Final year baeɛ. student ama ɔmo 3 months, continuous student 2 months. Friday. Wɔn de akyerɛw no. Ɔnso ɔmo ayɛ din. Ɛbaeɛ no wɔntumi ankyerɛ mu yie, ɛna ɔno sa sesa kɔyɛ akakabe nsa nkakra mo de ɔbɛto atiam koraa. Metwam na mbɛto atia me yɛba a abɛto aba afei na wɔde di table so mo ma gye. Table top. Wahu. Ɛno ne asɛm no. Ɛno nti Ghana deɛ, sɛ woyɛ aban na wamfa no ansi fam na policy no a wode ba wofi sɛ bɛboa nti obi te sɛ e-levy, as ɔhene ni wɔ saying, sɛ Ken Ofori-Atta mo anyɛ yɛli yɛli sɛm ɛna ɔmo to ɔmo bo ɛma bɛɛ 3 months ade a na papa wei yɛ ɛboa no, the late Baah-Wiredu, one month to Budget reading. Budget reading, ɔde snipers ɛne deɛ fɛ no sɛ, oh, mo borɔfo yi mo a, oh, bullet point. Bulletins no. Na ɔde ama nsɛntwerɛfoɔ a ɔga ha o. Eti yɛn nsɛntwerɛfoɔ no yɛtena ase sɛ yɛ a yɛsɛ a aban no so ɔde wei ba, aban no se ne yɛ discuss yɛ. Nti by the time a ɔnka ɔmrasɛ badwa fie no, ɔhwɛ no sɛ the response no ɛnyɛ a, na wa withdraw fi budget nim. Eti Baah-Wiredu budget da hɔ a wonya ho asɛm nyɛ dɛn ɛnka baayɛ alifoɔ yi ɔmo de kɔhyɛ kokoam na wabɛgyina hɔ. "The government is ready and is applying, Mr. Speaker." Wɔka wi anada ne ntɔkwa. Ɔn sɛ osi kan budget no. E-levy, sɛ ɔmo to ɔmo bo a, ɛ NPP ko tia VAT. Gidigidigidigidigidi. Nipa wui ɛnɛ. Ɛnɛ ɔmo ɔmo abɛtum. apagya mu kyɛn obiara. Ɔmo abɛtum VAT na wɔn NDC. ko tiaeɛ no. NDC anko ntia ayi talk tax. Yes. Busa sɛ ɔho sika ɔmo di ne sɛ yɛdi politicians akyi a, ah, kunta yɛnuru baabi a ah, yɛ kuro no bɛgye Maame ne agu. Boris B twetwe nkɔmmɔ na afei yɛne Action Point. Ntie Boris B. Dr. Boris B, good morning. Good morning, ɔman. Ɔho te sɛn? Reverend Yabida Osu Ebu, nanso ɛ. Reverend ase eburo adaa no so, yɛda wo ase, yɛda wo ase paa. Wobɛbɔ yɛkyi dɔm bɔ Liberty Conference, woyɛ adeɛ. Nyame nhyira wo. Nipa dɔm naa na ɛka bi sɛ, ei, sɛ papa onim sa saa. Okay, bibi yɛne nkɔmmɔ. Aban ne de import restrictions ba, wabɔ chicken, and the moment the chicken is mentioned, your name comes to play. Asante mantam ha akuafoɔ a ɔmo ɛyɛ nkokɔ nyinaa woda ɔmo ano, nti no na ɛwɔ sɛ ɛbɛn o mobɛtumi ayɛ sɛ aban no sɛ bi a ebi a mo ɔmo a ɔmo kraba no, people like Labianca nom ne wahwan, ɔmo nkra bi a bɛyɛ 40 na ɔmo mo ntɔ 60. Is it possible? Mobɛtumi ayɛ? Yo, ɔma mi di ka kyerɛ ti fo na ma bu aba so so. Dwuma bia so nko a woyɛɛyɛ. So kwasɛm sɛ n'ano ne mma deɛ, ɛne odi akyɛ. Yɔnko no, na nso so mi different. Fɛn sɛ Mose abɛ a ɔkɔɔ ogya no ho baeɛ no, wɔba na n'abusuafo nyinaa ho sɛ ɔse is changed. Na ɛbɛ a different person. Ɛno kwasɛm ni ɛman. Menka nhoahoa, menka ma atumi nyɛ wo de. Ɛni hunuyɛ no, ihu nipa foforɔ a sɛdeɛ Nyame nsa aba no so. That's Nyame mmoa wo na ɔmpem nkɔ w'anim. Amen. Na wontumi nyɛ nea woyɛ biara na sɛdeɛ yɛn ngye ɔman Ghana na bibi ɛmfa ntatasra. Ampa wode sɛ asɛm. Na asɛm a aba no, me ne ne chairman koraa na ɛretwe nkɔmmɔ, ne national chairman, Yewura Victor Ɔpɔn a ahomatorofoɔ so a me ne wo kasa yi, ogyina so bi. Ɛne sɛ mehu sɛ number yi ɛfrɛ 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 a, yɛ sɛ ɔma me mpɛki kuro yi a ma connect a me ne wo de kasa yi. Nti ogyina so anaa? Mepakyɛ, chairman wɔ so nti wada ama. Ah, chairman, me mo akye. Hello, chairman. Hello. Chairman, na wote sɛn? Nyame adom a, ɔman. Ah, meda ase sɛ manya wo. Chairman Agyei ɛwɔ ahoma no so na Boris B so wɔ ahoma no so. Very good paa. Boris, na wo kasa mese mobɛtumi ayɛ. Nokwasɛm ne sɛ, chairman, asɛm wɔ deɛ mfɛ ka wodi kan kasa ansa na mekasa a, wohu sɛ- Okay, ɛyɛ Chairman Agyei, ma memmra wo nkyɛn. Ɔme atumi kasa. Ɔno ma ne nkɔ, ma ne nkɔ. Ah, ɔse ma ne nkɔ ti kasa. Yo, yo. Meda ase. Ɛɛ, ɔman, deɛ mɛka ne sɛ, woayɛ yɛ da yɛ so a, yɛapere, yɛapere, yɛapere mfie bebrebee. Na sɛ obi bisa me nnɛ sɛdeɛ me nua wabisa me nnɛ yi a, sɛ yɛbɛtumi ayɛ a, how many years na yɛde abisa saa question yi? So many years yɛbisa asɛm korɔ no a. Amanɔne a wɔyɛ nkokɔ ne adeɛ no, sɛdeɛ wɔn amfiti prɛko pɛ na wɔbɔɔ wɔn se, kakra kakra na wɔde kɔɔe. Asɛm yi a na anka aba yi, ɛyɛ anigyesɛm ma Ghana nyinaa, nyɛ ɛto te sɛ ne localfoɔ nko ara. Na deɛ nti a ɛyɛ anigyesɛm ma Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ, saa mmerɛ akwannya rebɛba, ɛfiri sɛ aborɔfo a wɔproduce nkokɔ wɔ wɔn kurom no, wɔn deɛ wɔn wɔn na ɛfidi nkokɔ yi, wɔn na ɛma wɔn sei, wɔn package biribiara na wɔn de abrɛ yɛn nuanom wɔ ha, na wɔn deɛ wɔn distribute nkokɔ no. Enti adɛn na akwannya no reba ama yɛn nhwehwɛ a yɛn nso yɛbɛyɛ no saa bi? Sɛbi ɛnnɛ anyɛ biara no, sɛ yɛahyɛ ase kakrakra a yɛreyɛ. Ɛnnɛ Boris G. Chicken, wontee ne nka. Ɛnnɛ Ahokɔ Tasty, sɛ woate ne nka. Darko Farms yɛ ɔpɛ obi a watena system dedaada. Joe Reed, Amas, ɛne mpanyinfoɔ aka, Yɛwura Akate, ɛne mpanyinfoɔ a aka a ɛka ho ɛyɛ poultry akɛsefoɔ no. Ɛyɛ adeɛ a yɛgu so ayɛ no kakrakrakrakrakra abɛsi saa berɛ yi. Na mmom sɛ yɛn mpanyinfoɔ rehyɛ mu kena ama yɛn ama yɛatumi de akɔ yɛn anim a, yɛbɛtumi ayɛ. Adɛn na yɛntumi nyɛ? Ɛdeɛ bɛn paa na ɛyɛ den wɔ wiase? Ɛsɛ farms no bebree na sɛ mesrɛ meka o, ɛnnɛ wɔn bebree ato aclose down yi. Yɛsɛ yɛ revive ne nyinaa no a, wɔbɛtumi ayɛ nkokɔ no, nkokɔ nyɛ rocket science o. A sɛbi yɛntumi nyɛ. A ɛnnɛ no deɛ yɛyɛ yi koraa no, sɛ wohwɛ a, Ghanafoɔ na ɛka kyerɛ yɛ o, sɛ yɛ local one na yɛyɛ, ano nso ɛdɛ. Enti obi ka sɛ yɛsi yɛntumi a, me ne no nyɛ adwene. Na mmom no, ebia woka kyerɛ no sɛ yɛnhwɛ na yɛmfeesi no off kakra kakra kakra. Ebia yɛayɛ 10%, yɛayɛ 20%, yɛayɛ 40%, yɛayɛ whatever percent, ne yɛkɔ a, ɛno yɛ better. But sɛ woka sɛ yɛntumi nyɛ deɛ, yɛntumi nyɛ ho sɛn? Okay, maame nkɔ chairman hɔ. Chairman. Maame ntie wo nso wadwenkyerɛ wɔ adeɛ abɛtɔ dwa yi ho. Ɔman ɛda ase paa ne akwanya yi. Ɛm sɛ ɛyɛ asɛm papa de ma poultry farmers. Ɔman ma menka sɛ broiler ɛno koraa adwuma na ɛɛdɛ koraa no. Wode akokɔba no to hɔ a within 6 weeks akokɔba wanyini, wayɛ ready for table. Nti ɛkwan biara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ yɛntumi nyɛ saa adwuma no. Na sɛdeɛ na me regional chairman ɛreka no, yɛhia sɛ yɛde nhyehyɛeɛ de gu kwan mu. Sɛ okay, sesei no wohwɛ nkokɔ ma a, nkokɔ a yɛ import ba kuro no mu a, it's over 600,000 metric tons. But ɛyɛ sɛ yɛde nhyehyɛeɛ gu kwan mu a ɛkyerɛ yɛn sɛ this year yɛyɛ about 20% of the 600,000. The following year ɛbɛyɛ 30%. Nti ɛma yɛn ho about 3, 4 years a yɛbɛtumi de akra ne nyinaa. Because ɛsɛ wei no ɛsi yɛn mu ɛsi yɛn mu nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛsɛ yɛde gu kwan mu ansa na yɛtumi ayɛ sɛ adwuma no. Nti na meka sɛ yɛhia paa yɛ sɛ yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ na policy no yɛahyɛ mu kina, because akokɔba no a ɛyɛ no yɛn no, ɛho bɛhia sɛ yɛbɛproduce ne nyinaa ɛwɔ ha sɛ yɛnfrɛ bi nti ama no. Nti wei no sɛ bia me sɛ nka poultry nko ara no ɛbɛtumi acreate over a million jobs. Unemployment a baabi a yɛka ho asɛm no, let's give poultry a chance na yɛn nyinaa yɛnka esi mu ne yɛnyɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛuse poultry no to change the dynamics of the economy. More so, sɛ yɛstart sɛ yɛyɛ wei a, the pressure on the foreign exchange no will come down. $600 million ɛwɔ kura akokɔ bie ne nyinaa no, ɛbɛma ɔman ɛho atɔ yɛn. Nti yɛdeɛ yɛayɛ krado, yɛda aban ase, na mmom no ɔne yɛn hyia at poultry farmers. Yɛn nyinaa yɛn nso yɛnkyerɛ yɛn adwene wɔ ho, yɛmfa ɛkwa yɛn yɛnhwɛ kwan pa a ɛbɛtumi ayɛ ama Ghanafoɔ nso anya. Ɛnam a ɛyɛ fresh awe, ɛnam a ɛyɛ healthy, ɛnam a ɛyɛ tasty, ɛnyɛ nkokɔ a ɛgu fridge mu over 5 days no a da biara no na atu agu so no. Yɛyɛ ready, yɛtɔfoɔ no nyinaa nso, farmers no nyinaa ayɛ ready. Sɛdeɛ na Kwaku ka no, about 80% kura yi sɛ akokɔ biara na ebuo. Nti wei no bɛboa ama asa apagya poultry adwuma no. Alright. Ghanafoɔ nso anya nam papa awe. Alright, ha, ma memfa mpanimfoɔ esi hanom na mema Action Point for Active Point, sorry, Active Point for Akwaba. Me nua, na ho te sɛn? Nyankopɔn adom papa, me ho yɛ paa. Biribiara bɔkɔɔ? Biribiara yɛ fine paa. Aye, na wote Active Point a, nyɛ sɛ bi a yɛde wokɔ jogging bia o. Ɔse ne yɛbɛyɛ no jogging. Ɔse ne yɛde ne bɛ yɛde ne bɛfa nteteɛ mu ne yɛde nafa apɔmuden mu. Nokorɛ. Nti na ɔse no ayɛ active. Sɛ wowe kasaa bi paa no anyɛ kɛfo na akɔbɔ wo se na afei ɛkeka. Wowɔ hɔnom a sɛ wobie w'anum kasa anaasɛ biribi ahye obi hwenem na bia wowɔ hɔ twetwere wo se wie a, wote ntasuo no. Mogya. Woyi ayi na gum bleeding, saa nneɛma no nyinaa no, ɛna wo se no akala naa koraa so ɛduma bi paa sɛde na la la line asi ayɛ no asɛ wontumi koraa mmie w'anum yie no. Active Point, ɔmo sɛ deɛ frɛ no sɛ teeth whitening no kyakyakya. Anɔpɛ ɔmo wɔ nsɛmpa de ma yɛ. Me nua, na odin de sɛ? Mene de Samuel Nkansa Gyakye. Samuel Nkansa Gyakye. Yes. Ɛnea wo deɛ wonkɔfa fam na wɔhini so pɛ sɛ ɔyɛ Asanteni agye sɛ ɔkɔfa fam, ɛwo deɛ womfa fam. Ah, well, ma metie yeah. anɔpɛ yi. Meda ase na makyea w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa na yɛada ɔmo ase sɛ berɛ biara no yɛn yɛade sua a yɛsua ne yɛn nkɔmmɔ a yɛdi no, ɔmo ɛtu ho anammɔn. Na sɛ obi wɔ ɛse anaasɛ ɛnum ha obiara no a, ɔkɔ de dentist hɔnom, na obiara nso a ɔnni dentist no, ɔba Active Point Dental Clinic ɛma yɛdi ne se ne n'anum ho dwuma yie ɛma no paa. Na yɛbɛsan kae wo sɛ anɔpa biara no, sɔre a, bɛtwitwiri wo se kamakamakama, na anwummerɛ nso, wadidi awie a, ɔyɛ biribiara na wotwitwiri wo se a, na wakɔda na wo ho atɔ yie paa. Na wodidi wie biara nso a, wode nsuo bɛhohoro w'anum na nketenkete na kɛkɛ w'anum no nyinaa no afiri hɔnom na wo ho atɔ yie paa. Na wobɛbɔ mmɔden nso sɛ wobɛyiyi wo sim, ɛyɛ floss no, wode dental floss ankasa, sɛdeɛ nkɔfa dua bi, nkɔfa baa bi nkɔyiyi wo sim ɛma nkɔwowɔw, ɛma mogya bi mpra mo. Wode dental floss no kɔ pharmacy anaasɛ ɔkɔ dentist hɔ nom a, ɔbɛma wo dental floss no bi kamakama na wode ayi wo si no mu na wo ho atɔ yie paa. Na sɛ woni dentist a, wobɛba Active Point Dental Clinic na wode w'anum ne wo se ɛhaw no nyinaa aba. Wobɛba yɛ branch a yɛwɔ Kumase Santase Denyame, yɛbɛn Ultimate Radio anaasɛ Abusua FM no, anaa wobɛkɔ Accra Dzorwulu Presby Junction Kataperiam Road, ɛno nso wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ. Ɛna Kasoa Crispo Junction, yɛbɛn Farm Depot no, ɛno nso wobɛhu yɛ branch baako ɛwɔ hɔnom. Ɛna Ɔboase Nine Mile kwan no so, ɛwɔ Dunkwa Junction anaa Konka Road hɔnom no, ɛno nso wobɛhu yɛ branch baako ɛnso wɔ hɔ. Na Sunyani Oye Aborosan na ɛbɛn Koko Board roundabout no, ɛno nso wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ. Na Sefwi Dwunase Nana Shell Filling Station, ɛno nso wobɛhu yɛ branch no ɛbaako ɛwɔ hɔ. Na nɛ yɛn nkɔmmɔ a yɛbɛdi na wɔn sɛ wosɔre anɔpa a anaasɛ wada asɔre no, wotwitwiri wo se a, ɛwɔ sɛ womfa ahwehwɛ nhwɛ wo sim na wonhwɛ nneɛma a ɛkɔ so yie paa. Sɛ ebia wowɔ hɔ na wote sɛ ɛyaw bi ɛkɔ so wɔ wo se no mu anaasɛ w'anum hɔnom no anaa wo se no emu no ɛfemfem wo biribi, wadi aduane bi anaa adeɛ bi akɔ w'anum na sɛ wo se no femfem ba, mesrɛ wo, ɛyɛ anum anaasɛ ɛse yareɛ ɛna ahyɛ aseɛ ɛreba. Sɛ ebia nka bɔne bi ɛwɔ w'anum a, mesrɛ, ɛyɛ anum anaasɛ ɛse yareɛ ɛne bi na ahyɛ aseɛ ɛreba. Anaa wowɔ hɔnom na sɛ wohu sɛ wo se no apagyapagya afiri wo se akyi nam no ho anaasɛ wo se no sensɛn ɛhɔnom a, mesrɛ, ɛyɛ anum anaasɛ ɛse yareɛ no bi na ahyɛ aseɛ ɛreba. Nti mesrɛ, sɛ wo se so nso abu a, na wabɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ wo dentist hɔnom na wafele ɛhɔnom anaasɛ wakɔva ɛhɔnom no ama wo, because sɛ wo se no a abu no, ɛkwan ɛbɛda ho sɛ wo dentin no bɛtetɛ hɔ. Dentin no nso ɛtetɛ hɔnom pɛ na yɛ sɛ wo se femfem no ɛna ɛhyɛ aseɛ. Obi wɔ hɔnom a ɔbɛsɔre anɔpa no na ne se no emogya ahyɛ aseɛ ɛba. Ontwi ne se koraa na otumi te ntasu na emogya ɛɛba. Anadwo na ɔdae no, watwɛre ne se saa ama ɔsɔre ne se no ɛyɛ ne ya. Ebi nso ɔnom a, wabɔ dompe bi mu, wabɔ kasɛɛ bi mu ama wɔ se no apae a, mesrɛ, ɛyɛ ɛse yareɛ no bi ɛna ɛkwan abɛda ho a ɛhyɛ aseɛ ɛbɛba wɔn num. Anaasɛ obi nso wɔ hɔnom a osua no, ne se no ɛkɔbɔɔ biribi so ama ɔnyini kɔ no, ne se no ɛɛkyɛngyi colour. Ebi a ne se no baako anaa mmienu bi no ɛɛkyɛngyi colour a, mesrɛ, ɛyɛ ɛse yareɛ ɛna ahyɛ aseɛ ɛba a. W'ani mmra ho so no na waduru mfie bɛyɛ 25 ɛkɔ 30 hɔnom no, wobɛhu sɛ na wo se no ahyɛ aseɛ ɛɛyɛ wo ya wɔ hɔnom anaa ɛyɛ wo ya na gyae na colour na ɛɛkyɛngyi ɛkɔ bi hɔ a na ɛyɛ black, bi nso a na ɛyɛ brown. Mesrɛ, yɛ a na ɛyɛ se yareɛ ɛna. ahyɛ aseɛ ɛba nti wobɛbɔ mmɔden na watu ho anammɔn na wakɔ dentist hɔnom na wahwɛ ayi saa yareɛ no afiri hɔnom ama wo. Wonni dentist nso a na waba Active Point Dental Clinic na yɛadi wo se no ho adwuma yie de ama wo. Sɛ ebia wohwɛ w'anim te sɛ deɛ medi kan aka na wohu sɛ tuntum tuntum bi hyehyɛhyehyɛ wo sino mu anaasɛ mfitamfitaa bi hyehyɛhyehyɛ wo sino mu anaasɛ green green bɛhyehyɛhyehyɛ wo sino mu a, mesrɛ ɛkwan bɛtumi bɛda ho sɛ wobɛnya ɛse yareɛ no ahodoɔ no bebree. Ɛno nso de nka bɔne ba w'anom a saa nka no yɛ a na ano ɔden yie paa. Ɛno no wobɛkɔ akɔka sɛ obi ho no na nipa no retwe ne ho afiri wo ho. Mesrɛ tu ho anamɔn na kɔ dentist hɔnom na ɔnyi saa efi no nyinaa mfiri ɛhɔnom ma wo. Ebia woadi aduane bi, woanom nsa bi, ebia wo lifestyle bi a wowɔ mu, worenom tobacco bi, anaasɛ worenyini no, wo se no rekyɛngyi colour a, mesrɛ, woba Active Point Dental Clinic a, yɛbɛyɛ teeth whitening kamakamakama de ama wo na wo se no ayɛ fitaa na woakɔ nnipa mu atumi asere. Na wo se no akyɛngyi colour no nti, woammuamua wo se no ano amma woantwe wo ho amfiri nnipa mu. Ɛna yɛn nkwadaa no nso no, mostly yɛ a na adɔkɔdɔkɔdeɛ no a wɔdi no nti no, yɛ a na ɛma wɔn se no taa hye paa. Wɔn se no a ɛhye no nti no, ɛyɛ a na ɛntumi mma wɔn ne wɔn nnamfofoɔ nni nkɔmmɔ yie. Wɔbɛkɔ sukuu na wɔretwe wɔn ho afiri wɔn nnamfofoɔ no mu. Yes, ɛyɛ saa na nkwadaa no, wɔn adesua no koraa no, wɔntumi improve yie. Ɛno nso ɛsan ɛha wɔn mental health paa yie. Nti mesrɛ mo ani nkɔ wo ba no sene ho, na sɛ ne se no ahyɛ aseɛ ɛrehye a, woatu ho anammɔn na aboa no. Ɛna wɔn nso wɔn se no, sɛbi afofɔɔfɔre se no, ɛdɔɔso no, Sɛbi ɛde nka bɔne etumi ɛba ɛhɔ fa aseɛ obi wɔ nom a baabi a wɔsɛ baako sie na bɛyɛ mmiɛnsa ɛna esi hɔ nom. Yes, ɛno no anhyehyɛ yie ɛhɛn ɛno no etumi de nka bɔne ba hɔ nom because nnua no hyɛhyɛ ntɛm a wotwiw se na ntumi nyi ne yie. Ɛna da biara nso na wɔbɛtumi de adeɛ ayiyi. Ayiyi ɛhɛn nti ɛyɛ saa na ɛde nka bɔne ɛba hɔ nom nti mesrɛ wowɔ ɛhaw bi saa a woba Active Point Dental Clinic a ɛbɛyɛ fast braces a Within some few months ne nyinaa ɛbɛ straight straight kama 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 na wo pronounce words bi a woatumi a pronounce no yie because sɛ ɔsene femfam so a pronunciation bi wɔ hɔ nom a yes pronunciation ɛne S no wobɛhu sɛ ha ne ne nam baabi ɛna sɛ bi sɛ ɔsen so atu nso a words bi nso ma wo pronounce ɛno nso nkɔ yie ɛha ɛna sɛ wɔsen nso atu nso a ɛwobɛhu sɛ ɛbɛyɛ kakra no baabi a atu na ɛhɔ nom no ɛɛbɔ kom. Sɛ yɛ wo mfono ɛɛ wo dodom ha sei na bohu sɛ wafono hɔnom no na ɛɛbɔ kom kakra kakra saa sɛ w'anim ha nso a na ɛhɔnom no yes yes nti nti mesrɛ sɛ wo se atu a bɔ mmɔden na kɔsi yie paa na ɛmmoa wo ɛna sɛ ɛse no nso wo sɛ ɛyɛ 32 ebiara ɛdi ahyia ne ne yɔnko ɛna ɛfiri soro ɛbɛsi fam ɛdi ahyia nti sɛ aseɛ deɛ no ɛnni hɔnom a bohu sɛ na ɛsoro deɛ no ɛɛtwe ba. reba abɛsi ananmu. Nti w'ani mmra ho so, na wo sene a ɛwɔ soro no a ne nua nni aseɛ na ɛno nso retwe ba, na ne root no bɛtetɛ hɔ nom, ɛno nso wɔ ne haw yie paa. Yɛ saa nso a, deɛ ɛwɔ nkyɛn ne nkyɛn no, ɔno nso ba sɛ ɔbɛ close gap no, na wɔn nso no akyeakyea ama root no nso akoakua, ɛno nso de ne haw no wɔ hɔ. Nti mesrɛ sɛ wowɔ anum anaa ɛse haw bi a, wobɛtumi afrɛ yɛn number no 0554. 0554. 571. 571. 779. 779. Anaa bɛkɔ yɛ branch baabiaa wofrɛ yɛ number no a yɛ branch ɛbɛn wo no wokyerɛ baabi a wɔ yɛbɛkyerɛ wo yɛ branch ɛbɛn wo na wakɔ na yɛahwɛ wo yie paa yɛyɛ adwuma ɛdwoada ɛkɔsi memeneda anɔpa nnɔnwɔtwe ɛkɔsi anwummere nnɔnsia holidays yi nyinaa yɛyɛ adwuma Christmas break yi nyinaa woba a yɛyɛ adwuma ɛna Christmas nso bɛba yɛ hyehyɛ sɛ yɛbɛyɛ promotions for family ɛne obi a ɔbɛba hɔ nom abɛyɛ treatment bia nti ɛda a ɛbɛba no sɛ biribi atoto mu a yɛde promotion no nyinaa ɛba abɛto dwa na obi a ɔwɔ enum ɛna ɛse ɛhaw biara no ɔntu ho anamɔn na ɛmmoa no yie paa. Active point. Yes. Nyame nka mo. Ɔmda ase. All right. Yaw. Yeah, me nua. Na ho te sɛn? Yehowa ne kura yɛn na wo nso. Biribi abɔkɔɔ. Ɛɛ, mente wo nka na meka sɛ wɔayi ne kora ɛyɛ memmerɛ wei o. Sɛ yɛayɛ no memmerɛ da ya. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wahu. Pressure no wɔ me so no dɔɔso. Wɔn sɛ me nko ara na mewɔ ha. Mekɔ store a ɛnyɛ easy. Wobɛtie kɔɔso saa. Ɛnyɛ asɛm bia. Ɛyɛ nyɛ afei na abɛyɛ yi bia. Yɛwie ya ne yɛdi yɛn nkɔmmɔ. Sɛ deɛ waa na waa na wohyɛ bɔ. Nyɛ me na mebɛka yɛ waa na ahyɛ bɔ. Nti wei nyɛ afei na abɛka sɛ ɛntwam. Yeah, ɛntwam. Ɛsɛ nwosra no da so wɔ hɔ. Yes. Na ho te sɛ. Yehowa adom. Waso yɛ so ɛ. Future life ya Bolivia fo atena ase. Yeah. Yo. Ya mesrɛ menhia tonic. Oh. Ebi wɔ kaa ni. Ebi wɔ kaa ni wɔ fam. Ewie ya ɛyi ɛ kɔgye tonic. Tonic ne deɛ yaw. Na mmea ni. Ɔn sɛ asɛ tonic no mo nya ma ambassador yi. Na nka m de billboard abɔ hɔ na mo asan me. Tonic no. Ah yaw. Mewia na no bɛdi ho nkɔmmɔ. Nyame anim ni tonic deɛ na mekora obi a mese mpa ambassador ma start di ambassador wo so ntua me ka. Ambassador no deɛ na sɛ wodi yɛ akyɛ because sɛ tonic no ɛna aboa woɔ na ɛwɔ ka ho asɛm. Because wonim yà wonom tonic aho wonom life tonic no ara for a period a. Yeah. Wotu ho sɛ wo ho asisi wo ho so wapɔmuden aba. Yeah. Oh, the. Aye, na sɛ mete sɛ wo me bɛyɛ wo sɛ yɛ aboa ma next year yɛbɛdi na anniversary. Aye, aye. Kwa mete yɛ me sɛ ah, na sɛ yɛ aboa ma o nyini asa. Aye. Eh. But also look very young pa. Wait ma ma 35 kra. Amena yi. Eh. Na yɛn yɛ me kɔ office bi yɛ di nkɔmmɔ biara na wɔn nwum sɛ dabrɛ mi sua o. Ɔno sɛ wosua. Yeah. Ka kyerɛ no sɛ saa a, na mebu mfe 60 o. Ɛɛ, yà sɛ ɔkɔ sɛ 65. Hwɛ asɛ asɛ small boy ɛna nim. Nti kyerɛ sɛ. Ɔba life tonic deɛ nya mmea nim. Na ma nom na aboa me. Oyɛ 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 aberanteɛ na wotie mi ara ɔho. Saa life tonic no wotumi de hyɛ wɔ fridge mu koraa o. Mi mi hyɛ mi hyɛ mi fridge mu o. Anwummerɛ ɔkɔda a na wanom. Me bɔ no cup no na mi yɛ a mi nsusu o. Oh, ɛyɛ natural. Ɔsɛ ɛyɛ natural nti mi mi wɔ cup bi wɔ hɔ mi hwie ne se ya na ma bɔ. Hɛ sɛ wo se ntumi nna ne oh na wosɔre a wo ho did oh 28 ɛɛ nnuro plants ɛna ɛde ayɛ life tonic from South Africa. From the largest forest in Africa ɛyɛ Congo yɛ deɛ sɛ yɛtwa nnua ɛwɔ yɛ ha afei na yɛtwa aguo na yɛdua nnua how abere Nyankopɔn na ɛde nnua no asisi hɔ. Oh life tonic deɛ. Na mekamfo ama wo sɛ ɛnɛ no yareɛ no adɔɔso. Ɛno anadwo na mene obi di nkɔmmɔ bi kidney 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 kidney. Ɛnna yɛ nkwadaa koraa so o. Oh yeah. Ɛnyɛ mpɛni o young generation. Yeah kidney kidney kidney. 30-year-old boy na wɔnya kidney failure. Yeah obenya obenya because sɛ ɛyɛ ɛyɛ infection ɛna ɛkɔ so saa. Yeah. Infection ɛna ɛkɔ so saa mese onipa bi a wowɔ kidney problem ɛyɛ start from UTI ɛyɛ infection ɛna ɛkɔ so saa. Nnipa ewu too much especially anim anwummerɛ didie yɛaduane a yɛdi this time no ɛnte sɛ yɛ maame berɛ no mu ɛso no o ah me me maame bi wie kurom ɔmo ahene ɔde bi ɔbɛdidi fufuo a gye sɛ anwummerɛ 8 na ɛhyɛ sɛ nneɛma a ɔde die no ɛyɛ mmerɛ o ɛne kɔtɔ no mu a yɛde yɛ nkwan yeah ɛnɛ nso nnipa bebree mmɛ yɛ wowɔ suo ntumi mfa mmiri ne kɔtɔ nyɛ nkwan da gye sɛ yɛsesa nneɛma bi frɛ mu ansa. Ei! Generation bɛɛ ni. Awoɔ ntoatoasoɔ wei deɛ nneɛma nkɔ yie. Ɛno nti kidney ɛyɛ infections na ɛha nipa more. Me ne mmaa bi kasae. Wonim sɛ wɔn anya some discharge discharge ɛyɛ anɔpa nti meyɛ sure sɛ yɛde kɔ borɔfo mu kakra bɛboa kyɛn yɛ yɛn yɛ kasa. Discharge discharge. Nsufi bi firi wɔn ase. Yeah discharge. Wɔsɛ wɔn sɛ wei deɛ nyɛ yi bia sɛ yɛ normal. Sɛ ah wei yɛ normal. Wɔsɛ ah na me namfo nyinaa obiara wɔ bi. Me namfo nyinaa obiara wɔ bi nti ɛwɛ deɛ ɛsɛ nyɛ problem bi a wo nko na wokasa sɛ ei hwɛ ɛblɔko tubes wontumi nyinsɛ da wei deɛ menka nkyerɛ sɛ ɔma hene hɔ ne yɛmmɔ mpayɛ waa wonim sɛ ɛwɔ sɛ ɔsesa yes. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ ahia mpaebɔ. Ah. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning, Ɔmanhene. Yes, my brother. Na ho te sɛn? Na mpakyɛ nyame adom na ho nso ɛ. Me ho yɛ paa. Ɛ wokɔ future life. Deɛ na de wokɔ pie hɔ na deɛ na asie. Oh, future life, life tonic deɛ. Ayɛ nneɛma bebree deɛ ma me. Ɔsena me maame yale, wɔse wɔnyɛ yafunu, wɔde aduane bi na amba yie ne ade ade nam sɛ maame me paakyɛw. Mɛte ɔmanhene from Kesben saa bɛsi Sompa. Future life wadi ho adanse aa nti mepaakyɛw ma mento bi ma wo na nom. Na wo nom a na sɛ obayifoɔ na ɛyɛ wo a mehu, ɛnyɛ bayifoɔ a mehu. Na metɔɔ life tonic maa no. Life tonic na metɔ maa no no deɛ asɛm biara ni hɔ bio. Ɛna future life no nso so mewɔ babaayewa bi. Odi future life kosi sɛ mewoo akwadaa no wɔnyale bio. Wɔnyale. Na de manyɛ sika nto bi ama wɔn no deɛ problem bebree. Na nti mesɛ obiara nkuran sɛ wɔn obiara ntɔ bi. Ɔbaa bi a ɔnye mu biara ɔma ne kunu ntɔ bi ma no. Life future life. Na ɔnom life tonic no anadwo na ɔmfa nna. Ɛno ano no a. Asɛm biara ni hɔ. Asɛm biara ni hɔ. Yaw. Sɛ woretie a, aduane no, future life no, ɛyɛ natural food supplement. Natural. Nneɛma ɛwɔ mu nyinaa yɛ natural. Mese, mmaa no korɔ pɛ sɛ wo skin yɛ kama. Wonhia nku o. Nyɛ nku na wohia. Wohia life tonic ɛne future life. Wo deɛ gye future life no ara one wo deɛ no wo tirinwi enwi enwi wo tirinwi bɛfu correct wo skin bɛyɛ kama ɛbɛ check wo menses yes biribi a wɔho bi ɛbɛ check ɛnyɛ nku na ɛma wo skin ayɛ kama o na mmom vitamins and minerals na wode kɔ widie mu no ɛna ɛbɛboa woɔ ɛno nti ne yɛkamfo de ama woɔ na me se ekura 23 vitamins and minerals amino acids ɛwɔ mu yɛ 19 selenium modoka inulin dietary fiber omega 3 Yɛde agu aduane baako mu sɛ didi na mee na mpam yareɛ mfiri ho na yareɛ ya. Wosɛe sika bebree wɔ nnuro ho, ɛmmoa wo. Ɛfiri sɛ nnuro yi deɛ wokɔtɔ no wonnim sɛ ɛyɛ papa anaasɛ ɛyɛ bɔne. Ɛfa nyɛ. Na mmom didi yie. Aduane a wobɛdi a ɛbɛboa wo ɛyɛ wo future, ɛyɛ wo life. Ne yɛaba life tonic. Mese life tonic. Sɛdeɛ ɔmanhene woka yi ne yɛn nua yi a wɔredi adanseɛ yi, life tonic. Hwɛ, life tonic. Ei! Wo deɛ, me, menka sɛ woyare na wokɔtɔ, na mmom no, wopɛ sɛ wobɔ nneɛma bi ho ban. Firi sɛ yɛn nneɛma no, ɛyɛ life life, ɛyɛ future life, ɛyɛ life tonic. Yɛatena ase na yɛama yɛayɛ ama yɛn awu. Me, matena ase, na mesɛ monyɛ wei ma yɛn, yɛn kuromfoɔ ɔbrɛ ɛna nnipa atena ase mfeɛ mmienu ɛna yɛde yɛ nneɛma wei nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a wo ho bɛtɔ woɔ na wosɛe sika bebree wɔ nnuro ho dodo. Sika no koraa bɛduru baabi no asa. Afei na na anka wonya deɛ ɛbɛboa woɔ. Wokɔeɛ nso a, wo sika sua. Yei deɛ dane w'ani hwerɛ Sofoline alignment, Sofoline alignment, ɛhɔ ne yɛwɔ. Na mese yɛato apete ɔman mu baabiara. Yɛyɛ adwuma Adwuada kɔsi Memeneda, Kwasiada nko ara na ɛyɛ ma. Ɛno nti sɛ wotie nɔmba yi na wofrɛ yɛn a, kuro bi a bi wɔ so biara yɛbɛkyerɛ wo. Ɛfiri sɛ ɛfiri Nkran, Ghana Telecom University opposite, ɛhɔ ne yɛwɔ. Ghana Telecom University opposite ɛyɛ Abɛka junction side, Peace FM side hɔ no. Kɔ hɔ, ɛwɔ Cars Estate fie hɔ ara. Wofrɛ me a, mɛkyerɛ wo baabi a wobɛnya bie. Ɛwɔ Asante Akyem Agogo, Kɔnɔngo, um, Mampɔn, Ɛboase, Sunyane, Ɛhenefa, Tarkwa. Sɛnea ɛbɛyɛ a wo ho bɛtɔ wo ne yɛkamfo aduane papa ama woɔ. Mese aduane a ɛbɛboa woɔ, ɛyɛ wo future, ɛyɛ wo life. Ɛnɛ infections, infections, kidneys no a yɛka no, nnipa edidi anwummerɛ dodo, anwummerɛ didie heavy, heavy, heavy. Anwummerɛ, na time bɛn na wokɔda? Enuanom nyinaa asɛe. Yɛkamfo future life de ama wo. Me wo ba yɛ hɔ a, mɛma wɔdi future life anɔpa. Awia, di wo kurom aduane. Anwummerɛ, di future life. Na mese wokɔda a, ɛyɛ life tonic. Tie no yie, mese sɛ wokɔda a, ɛyɛ life tonic. Deɛ wo nso bisa sɛ ɛbɛyɛ dɛn? Ɛyi wo afiri pressure, asikyire, w'akoma, wontumi nna, titiritii, woyɛ adeɛ kakra a na wabrɛ. Na wode future life ka ho a, wo skin nyinaa yɛ kama. Okay. Frɛ yɛn wɔ ahomatorofoɔ yi so na yɛmmoa wo, firi sɛ wosɛe sika dodo. Nnipa ɛwu ntɛmntɛm dodo. Na Onyankopɔn wɔmfrɛ obiara. Okay. 0246. 0246. 01. 01. Another 01. 01. 50. 50. 0246. 0246. 01. 01. Another 01. 01. 50. 50. Ɛsi future life ɛyɛ aduane ankasa. Ɛno ano Mi kɔ no. emenkyia Madam Irene ɔwɔ Ghana Police Commanders Office side Okay. hɔ. Irene mekyia wo paa Awurade nhyira mo nyinaa. Yɛgye wo so Irene kyia agye wo so kamakama. Honorable Akuako Frimpong ɛwɔ fie ha nom na yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ tiawa na yɛakɔ yɛn anim. Saa so na lawyer George Opon nso so go uh, team go nso so ɛyɛ dɛn ɛɛba na deɛ ɛwɔ sɛ yɛdi biara di. Honorable tra ase na yɛnto aso mfa mfiri ha. Abɔ no nwɔtwe apam mita 34 na Nyame adom yɛwɔ mmerɛ kakra a yɛbɛtumi akɔ yɛn anim kamakama. Team go ɛdeɛ na ɛkɔ so. Ɔmahene, Nyame adom biribiara bɔkɔɔ. Ɛti ɔmbɛbie nominations da bɛyi? Nyame boa 20th December. 20th December. Ebie ya na 20th one month na mo de yɛ campaign. Eyi adɛ yi. Ɛɛ bɛ too close. Na yɛ 24th February. Ɛna ɔmo si dɛbi. Ɔmo kɔ ɔmo asa de aba. Ɔmo de aba 20th. Masa ɔbɔ mu na kyerɛ wa do. Bɛrima sisi o asa no. Oh, Team Go is doing well. Mogu so a. Go movement na ɛkɔ so enyini. Enyini. Eti kwabrefo sɛdeɛ ɔmo agye. Okay. Ɔlɔbɔ kɛkɔ ne mpo mu ɛ. Ɛ mo flag bearer so ate asi mu paa o. Na ayi ayi ɛ ɛnura ɛnura odi nkɔmɔ bi na ɛsere kakra. Na ɔka IMF nsɛnsɛm aba ama electricity boɔ kɔ soro. Nti ɔkasa no ara na ɔse o sisi ara no mfie 3 biara no IMF nneɛma a wɔde aba yi no nti no yɛbɛto ɛɛ kanea mu. Nti ɔka na awuraa bi kɔtwe n'adwene si sɛ every 3 months. Ɔsi yee manka ne yie koraa. Mofa kyɛ me manka ne yie na. Na sɛdeɛ abɔfoɔ sisi yɛ na akeka Nii Lante Vanderpoy ne ayi Nana Addo deɛ no Nii Lante Banama. Banam ɔsi Nii Lante Vanderpoy. Na ɔsi Banama. Wɔsi yee manka ne yie koraa na Nii Lante Vanderpoy deɛ mede yɛ dɛ. Na it's too late. That's very funny. Anyway, let's look at this issue of import restriction. I a debate of parliament, a legislative instrument from the Honorable Minister for Trade and Industries, Kwabena Tahiru, na KT Hammond. Ɔno anɔpɛ yi n'asɛm a ɔka nyinaa ne sɛ the minority, they've stabbed him in the back because they've had a lot of discussions with them on the issue of import restriction. Mepa kyɛw, fa listen to us sisi amaye na yɛnhwɛ adeɛ. To what extent can this policy help the Ghanaian economy? We've all cried, yɛsu bebree with respect to exchange rate. We are ɛnyɛ stable a ɛpagya na wa ɛha yɛn. Asɛm a bɛtɔ dwa no sɛ ɛmo, guts, bladder and tripe wei no yɛ namanama, yare yare, tirihu ne yɛmadeɛ, poultry, animal and vegetable oil, margarine, fruit juice, soft drinks, mineral water, noodles and pasta, ceramic tiles, corrugated paper, mosquito coil, insecticide, soaps and detergents, baamehu toothpick, motor cars, iron and steel, cement, polymers, plastic and plastic products, fish, sugar, clothing and apparel, biscuits and canned tomatoes. Wei yɛ ade aban no ɛnam ne soafoɔ KT Hammond so sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu saa namɔ. Mobɛkae a, Nana Dankwa Akufo-Addo kaa sɛ in 6 months' time. I remember last year, that was somewhere budget no baa na nneɛma mu ayɛ den paa no, Nana Addo bɛka sɛ ɔmo ɛyɛ nhyehyɛeɛ bi a ɔmo bɛtwa nneɛma bi so ama ɔno a ɔproduce nneɛma no ɛwɔ Ghana ha no nya ahoɔden. Ɛno ho hyehyɛeɛ na abɛtɔ dwa sisi a, but minority no se wontumi nkɔ sɛ wokɔte committee na committee no na obi kɔ akɔkra nneɛma a gye sɛ obɛhu mu ansa. KT Hammond nso se ɛnyɛ saa na nhyehyɛeɛ no teɛ, na mmom minority no ama no akɔyɛ te sɛ ɛyɛ outright ban of almost everything. Ɛnte saa. Aban no ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔbɛtu anammɔn sɛ ɔbɛ import a quantity a ɛyɛ enough obɛtumi supplement the local production a yɛnya shortage. Anɔpɛ yi nkɔmɔ ɛda hɔ no, Ghana, are we ready or we are not? Lawyer, maame hyɛ asɛm firi hɔ. Ɔmahene, meda wo ase. Ma menkyia watiefoɔ nyinaa na menkyia ahwɛfoɔ na menkyia nkanka adehye ɛfiri kɔ abere nyinaa na menkyia nananom atra nkonnwa. Ɔmahene, nkɔmmɔ wei sɛ yɛ nkɔmmɔ a ɛho hia paa wɔ yɛ Ghana yɛ ɛman kyekyere yi mu ne sɛdeɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛ anim ne yɛkɔ nkan no, na sɛ yɛayɛ krado anaa yɛnyɛ krado ɛwɔ nneɛma a yɛpɛ sɛ yɛsi ho kwan sɛ yɛma mfiri ama no ne ɛma ɛno. Ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛyɛ policy directive a ɛyɛ sɛ ɛyɛ sɛ saa policy no nkɔmmɔ no ne sɛ ɛyɛ anaasɛ nyɛ, ɛbɛboa Ghana anaasɛ ɛmmoa Ghana, na ɛbɛboa Ghana a, yɛn ahoboa te sɛn? Kwan bɛn na yɛfa so si yɛn nyinaa kɔ bɛnkuro mu ne yɛnya gye tom sɛ adeɛ wei a yɛpɛ sɛ yɛtwe ɛsensɛn no ɛbɛboa Ghanafoɔ na aboa Ghana mpuntuo ne ne nkyekyereɛ deɛ a, ɛneɛ no afei ne yɛba abɛhwɛ atrapɔeɛ a ɛwɔ ho ne apɔapɔ a ɛwɔ ho biara a ɛmma saa policy no ne mu die anaasɛ yɛde yɛ adwuma no ɛde akyewakyew biara bɛba ho no, ne yɛbɛhwɛ ne atete saa akyewakyew no nso afiri ho. Na afei nkɔmmɔ no akɔyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ wei gyina benkum, wei gyina nifa, ɛyɛ ɛnyɛ anaa mɛpene so mempene so. Ɛyɛ sɛ ɛfa no mmienu no, kuo no mmienu nyinaa, either minority anaa majority no, both parties no, ɛyɛ sɛ wɔn mmienu nyinaa adwene kɔ bankurom na Ghanafoɔ nyinaa gye tom sɛ saa policy wei deɛ ɛbɛboa yɛ. Sɛ ɛbɛboa yɛ deɛ a, the way forward, ɛkwan bɛɛ na yɛfa so a implement saa policy wei a Ghanafoɔ ho nkyerɛ wɔn mo? Ɛkwan bɛɛ na yɛfa so a yɛbɛsɔ local industries nanan asene a wɔn bɛtumi ayɛ self sufficient na wɔn bɛtumi produce as much as we need? Because in the 21st century, sɛ Ghanafoɔ da ho import yɛn mu adeɛ ne yɛ import ɛyi a, I don't see yɛ import ɛyi. Adeɛ wei, biscuit, soft drink, mineral water at this age and era deɛ a, where are we going? Kyɛ sɛ yɛnyɛ ready sɛ bra ne yɛbɛbɔ bi. Enti sɛ yɛyɛ deliberate policy sɛ nneɛma bi wɔ a, because yɛsesa ahoma ɛbɔ pɔ na sɛ yɛsesa yɛsane a, yɛsane firi ano, yɛsane ahomapɔ firi ano deɛ a, ɛnneɛ yɛnhyɛ aseɛ na nneɛma nketenkete a ɛbɛtumi aboa yɛ, because rice production ɛdeɛ nko ara na yɛde dua mo a Ghana ha ntumi nnua mo nyɛ self sufficient. Aburo a yɛ kurom hanom, aburo this year Nana Owusu Akyan Brempɔ yi, Akurɔfo nso man hene, ɔno nko atwa, Council of State representative, ɔno nko atwa aburo 50,000 bags. One 50,000 bags. 50,000 bags. Nipa baako. Yes. 50,000. Me, I'm telling you. Nana deɛ, ɔno sɛ me ne na yɛ. Ɛn ɛnɛ yi. Sɛsi ɛ. Ɔhene a ɔkuro maa me ne na yɛ aka yɛ ɔno a. Wontumi ne nana nyɛ aka na sɛ nana deɛ wo ne pie si yɛ dɛ na nana kɛ ayɛ aka. Nana ɔhwɛ mi ohu mi, mi hwɛ no so a mi hu no. Yɛsi a nana da bi ɔhyɛ n'afuo. 50,000. I'm telling you, na this year sɛsi ɛ yɛ a saa lean harvest yɛ a wɔn yɛ n sɛ ɔno no mechanized and saa irrigation bibi a ɛyɛ adwuma. Sɛsi ɛ deɛ yɛ a wɔba abɛtwa yi, the yield that he is going to deliver no saa abiri no, it will be more than 20,000 bags. Lean season. Sɛsi ɛ deɛ eti capacity no, ɔwɔ asase 20 3,000 acres. He is now cultivating on 1,000 acres. Left with 2,000. 2,000. Eti so onya support to buy. No, ɔyɛ 3,000. Yes, no, ɔyɛ combine harvesters no, onya irrigation ni tumi extend a. The poultry nko akora. Yes, ɛba ne saa na there should be deliberate policy at government sɛ alcohol nso so ɛyɛ sɛ yɛ bra. Nti in doing so no, alcohol no, you build an ethanol plant a aburo no firi hɔ a ɛkɔ ethanol no mu. Yɛ ethanol no wura mu a, chaff na aka no na nkokɔ no nso, poultryfoɔ no na wɔn nso di. Eti tricycle no ɛyɛ chain from farm production to chain. Ethanol to poultry, then it goes back and back. Na poultry no nso, wɔn droppings no, saa nkokɔbini no, ɛno nso na ade bɛyɛ manure for wo, manure for organic manure. For wafuo no. Na nana wɔ adamfoɔ bi wɔ US, ɛna ɔyɛ billionaire o, dollar billionaire, ɛna obisa no sɛ n'adwuma ɔyɛ no, ɛwɔ sɛ he sell droppings, ɔtɔn nkokɔbini. Ɔtɔn dɛ. Nkokɔbini ɛna ama wɔyɛ billionaire. Ɛti In America. Ɔkɔ kɔfa ɛyi drop poultry or poultry no ti droppings no a ɔtɔn no is even much, ɔsɛ yɛ black gold, ɛyɛ ɛfɛkyɛ even kyɛn nkokɔ no ɔtɔn no. Kokɔ no The farmers will come and take the dropping. Wɔn wɔ special way a wɔn yɛ no, ɛmoa no wɔ soro na droppings na aba fam, so wɔn Wɔn fa hyehyɛ. sawdust ne saa nneɛma no Ɛmfra. ɛmfrɛfrɛ, nti ɛyɛ organic, nti ɛkɔ farm no nso a, aburo no bɔ pitipiti. Tí wɔn bɛ fa de kɔ ɛkɔ fra wɔn ayi ɛde funtum asase wɔn de no. Funtum asase no na Look asase at that. Nti sɛ yɛsɛ Ghana ha yɛbɛ, ɛnyɛ sɛ yɛni expertise and tech ɛyi ɛyifoɔ wɔ ha o, yɛwɔ saafoɔ yi nyinaa wɔ ha. Nti sɛ si yɛ sɛ aban ama nana, yɛfa no sɛ $10 million sɛ fa wie ɛyi ɛ irrigation 2,000 fa yɛ acres two ne ka thousand ho a. acres ne ka ho a, so otimi de wei twa 5,000 a, then he is going to 50,000. 50,000, 150,000, na 150,000 ɛyɛ three times in a season, because ɔwɔ ne irrigation, nti ɛyi bosomi ɛnan bi a obetwa, so three times in the season no, you are talking about 450 That's thousand the bags. Yes. Na wonim nipa a ɔbɛfa wɔn ama wɔn ayɛ sɛ adwuma. That is the asɛm a yɛka ni. Nti saa policy no deɛ, ɛyɛ sɛ enti sɛ aban sɛ ɔbɛma yɛafa nipa a, wobɛtumi ame afa Why nipa not? o. Sɛ yɛ policy, ɛyɛ directive, policy direction, sɛ nti sɛ aban deɛ yɛfa wa wo na woyɛ trailer ɛyi no head no, ɛna wotwi trailer no, ɛyɛ ɔmanfoɔ no. Nti sɛ aban no ɛɛkɔ no, na sɛ aban no yɛ ne nhyehyɛ yie na ɔtoto ne nneɛma yie, na sɛ nneɛma no nso so ne ɛyi ɛmoa no yɛde ma nipa a ɛyɛ sɛ yɛde ma ehia no a, wɔn mo a, asɛm na waka no. Nipa a ɛsɛ sɛ yɛde ma wɔn a, yɛwɔ panin bi wɔ kurom a ɔkɔyɛ afuo kakraka a ɔtoo baabi, wantwa buro no one bag koraa. Nso yɛ sɛ ama no over 20 million. Ɛnde deɛ menim deɛ ɛde maa no, but ɛnum sɛ buro no a ɔtua yɛ no, wantwa bi. Nti sɛ yɛde na ɛwɔ kurom a wohwɛ, wokae ɛsi ɛwɔ aban biara mu, yɛwura Mahama ne Mills time, wɔn try sɛ wɔn bɛyɛ wei bi kama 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 a, policy no wasn't bad at all. But nipa a yɛde maa no no RG ɔno saa bere no obehu akɔnfɛm koraa na ɛda plate so a ɔbɛwe. Ɔnhunu bi da. But ɔno na yɛde adwuma no maa no ɛwɔ he? Ebi kɔ so baabiara and this is trajectory a ɛsɛ Ghana sisi a yɛsesa efiri ho na yɛnya way forward a yɛnya nipa a wɔn bɛ ɛwɔ abadaeɛ mu ɔman no sɛdeɛ amanɔnefoɔ the difference between amanɔnefoɔ ne yɛn no ɛyɛ kakraa bi o the love for their country Atu ho akyɛ. Atu ho akyɛ ɛne sɛ me me kuro ni and I will not do what is not should be done mm. what should not be done no saa foɔ no mewɔ friend bi wɔ Japan a ɔpɛ ɛɛ eh, lot ɔpɛ asase na ɔde ayɛ lot asase no a ɔpɛ no ayɛ sɛ ɔyɛ citizen ɛna ebi a approve ama ɔwɔ best friends a ɔmo ɛyɛ citizens a Ɔ try sɛ ɔne bi nni nkɔmmɔ sɛ, Oh, me nua, ɛnneɛ wonnye na wontɔ asase yi ma me na menyɛ so adwuma. Kyerɛ sɛ, ɛte sɛ deɛ waka sɛ wɔn nkɔwia adeɛ. And they are not ready to do that because wɔn man no, the laws frowns on that and they are not ready to compromise. By Ghana ha, obi bɛtumi akɔ akɔ mɛkɔpɛ investors mekɔpɛ investors ah! ɔbɛba na China fo a na ntɔkwa a yɛko no wɔ kurom ha bebree Ghana ne Nigeria ntɔkwa yi wobɛkɔ magazine no na shop no kwaku nsia din na ɛda so. Ɛnso na ɛyi ɛnso so na alatani na ɛtɔn. Na ɔbɛkɔ no concession kakraka ya mɛnu concession na ɛyi. China ni na ɛyɛ no ɔno China ni oni ma nso. Nti yɛn man no yɛn dɔ ɔdɔ ɛne ahopakyire ne ahofama for ɔdɔ no ɛyɛ ɔman no ɛni hɔ he say the love to get rich quick. And not dream. And deɛ yɛayɛ nso nyinaa no, ɛyɛ ɔman mufoɔ no ara nso na epia amanyɔfoɔ no ma wɔn yɛ saa. How? I'm telling you. Ah, na wo asɛm bɛn na woka yi? Nipa yi, ɔbaa yi ɔse ɔwɔ anisoadehunu A, B, C, D. Ma no tumi no ɔnkɔ nkɔgyina w'anan mu ɛwɔ ha. Ɔse daabi. Na asaa ayi no nyɛ adwuma. Ɛmmra. Ɔse agye sɛ okuta XYZ. Kyɛ ɔma me 50 million. Ansa na matumi de ama wo. Na ɔno de ma wo wie a, saa sika no, sɛ ɔno nso akɔpɛ no wɔ baabi. Ayi Professor Lumumba, ɔse ɔyɛ 49 lectures in symposiums and all that, telling the youth of Senegal how well they can do when they follow him. Ɔse ne competitor didn't come even into the constituency. All he did was to garner some few dollars, came on the election day, dashed them and he won convincingly. Lumumba. Lumumba ne ne lecture ne ne kasa tenten ne nyinaa ayɛ nsɛm mu. Asɛm kɔ. That is the point. Enti saa na yɛ kuro no Ɛyɛ nti ɔtemamufoɔ no ah na obi bɛtumi aka kyerɛ sɛ ah akɔdi ɛyi DC mfie mmienu mfie ɛyi ɛyi two terms ɛdeɛ na ade bɛ abusua fie mu a bɛtena bɛha nipa adwene. Nti at the end of the day wobɛhu sɛ ɔno nso kɔɔyɛ no sɛ yɛaka sɛ yɛ akyerɛ yɛwura ku ɔko deɛ a memenya chance a mekɔgye gya me ho menkɔgye that is the point enti saa na yɛ bra no mu no nyinaa yɛ corrupt no nketenkete nketenkete nketenkete. But what do you make of the minority saying sɛ don't go and set up a committee ansa na obi kɔkra nneɛma committee no na ɛbɛ take decision. Well wɔn ma yɛ reasons ti a wɔn mpene so saa because yɛde restrictions to ho a yɛntumi nka sɛ ɛɛ yɛaka sɛ bam ɛnɛ yi a yɛtwam na yɛ ɔmanfoɔ ho bɛkyerɛ wɔn ɛyɛ sɛ kwan bi da ho na caveat no kwan na ɛda ho no as to Committee no propriety or otherwise no deɛ, ɛsɛ wɔn ma yɛ wɔn reasons ti a wɔn feel sɛ committee no mmoa. Nti ebi a wɔn ma wɔn kaa sɛ committee no mmoa no, wɔn alternative ne sɛn? Is it should it be parliamentary approval? Ebi a okay. But it's an airline before that. So that airline no can be amended. Nti bi a yɛyɛ no yɛn pɛ ne sei. Na mmom no yɛsusu sɛ ebi a nipa bi betumi nso so deɛ ayɛ ɛɛ ɛbɛn malice wɔn betumi ɛde. Wɔn no de adane yes wɔn betumi a victimize obi victimize others wɔn betumi nso so ayɛ nipa a wɔn de bɛkɔ akɔ ɛde ama wɔn ɛde kɔ pɛ sika fasire bra na mema ɔsɛ yɛ ni ade nti ɛyɛ den yɛ nipa na ɛbɛyɛ so which institution do they think fit best to do that oh. is it parliament oh. is it is it yɛn ti bipartisan pol ɛɛ eh, ɛyi committee bi na ɔmo is it hwɛ anaa so ɛyɛ den yɛn nipa na ɛbɛyɛ ho adwuma Ara nyɛ sɛ yɛn mpene yɛn mpene anaasɛ yɛn fa nkɔ office of the president anaasɛ yɛn fa nkɔ office of chief of staff anaasɛ yɛn fa nkɔ yɛn they should also come with their opinion oh. na yɛn mpene a yɛn mpene deɛ deɛ wɔyɛ saa deɛ nyɛ mma nkyekyere. honourable nti o. Yɛmpere yɛmpere nyɛ ɔman kyekyerɛ. Okay. Um, ɛyɛ saa restrictions yi deɛ, mewɔ several questions. The first one ne sɛ, why now? Woaba bɛtena akonnwa so mfie bɛyɛ 7 ni. Aka afe baako pɛ. Na yɛse sɛ yɛhuru yɛhuru afiri agorɔ mu a, wo sɛ yɛaka me nwom baako pɛ. Arofi sɛ wei na yɛ aba too late ana? Yes, yɛ me feel sɛ aba too late. Na me deɛ madwene yam sɛ ɛnyɛ well thought out. Sɛ adɛ ɛhɛn you see na mo mo nim sɛ saa adeɛ wei sei wɔ hɔ na mo atena ho aa mfie 7 na afei na mo ahunu sɛ saa adeɛ wei na ɛsɛ sɛ mo yɛ aka bɛyɛ sɛ afe baako pɛ mma mo akorɔ no you see. Ɔmo kɔ yi. Ɛɛ na sɛ yɛbɛto aba. Na But how do you say sɛ ɔmo kɔ? Oh ɛhɛn probability ni sɛ na sɛ ɔnkɔ koraa aban no a yɛ ɛwɔ hɔ no ɔkɔ nyɛ saa ɛhɛn na sɛ aban bi bɛba koraa yɛ sɛ aban bi bɛba na sɛ aban foforɔ nti wɔn kɔ ɛmi ka sɛ wɔn kɔ a ɛyɛ sɛ ɔte aseɛ yɛ nti wɔn kɔ aka afe baako pɛ na wɔn ɛyɛ ɔmampanin Nana Addo abae ɛne ɔmampanin ɛ Abediakyire Bawumia abae ɛdeɛ nti na mo atena hɔ saa bere yi ne yɛbusa sɛ ɛyɛ IMF conditionality bi anaa na sɛ nyɛ saa deɛ a yɛbusa mo sɛ mobɛtena so mfie 7 ni afei ne mo ahunu sɛ sɛ sei na ɛyɛ sɛ moyɛ deɛ a ɛneɛ mo aha Ghanafoɔ. Afei deɛ ɛtɔ so mmienu, sɛ moyɛ aware biribi te sɛ food items yi a yɛwɔ mu ɛno koraa ne adeɛ a ɛyɛ ha no. Moadwene ho ahunu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ a mo restrict a locally no yɛbɛtumi aproduce bi na yɛde ahyɛ you know, shortfall no nea ɛmma no yɛbɛtumi de ahyɛ mu anaa? Moayɛ study because just 3 days ago na metie Joe Jackson of Dalex. Eh? Dalex Finance. Yeah, finance. No, see, sese koraa no because of saa spillage yi a ɛkɔɔ so ɛwɔ Akosombo Dam spillage no. Mafɛ hɔ no. Yes. Nso Volta Basin no ɛyɛ baabi a yɛ a wɔn yɛ aduane pa. Anaa yɛnya aduane firi. Wɔsi ɛyɛ affect about 40% of food production. Nti no, me ne wo kasa saa bere yɛ yi, food inflation ɛyɛ almost 44 the month of October. Food inflation ɛyɛ sɛ November deɛ afei na ɛkɔ wie afei na ɛka. And it is expected to be higher than that. Ɛna deɛ ne ha no koraa sɛ ɔsɛ around this time koraa na ɛsɛ nkaduane ɛyɛ fo. Saa bere nso ɛna aduane boa yɛ den. Nti saa nneɛma wɔ nyina mo nwene me meyɛ practitioner o. Wonim sɛ mewurawura baabi bia saa bere a me ne wo kasa yi koraa no. Me nua yɛyɛ restaurant. Ɛnɔɔma boɔ ne aduane boɔ fish ne adeɛ ne sɛdeɛ ne boɔ si ayɛ den no woyɛ koraa na wo ho dwa. Nti obi a yɛ a wowɔ saa industry no deɛ adeɛ a wɔde ba yi deɛ wofii sɛ afei deɛ ɛbɛsɛ asɛm no koraa. Ɛbɛsɛ asɛm no koraa. Sese nipa ni bere a bereɛ no ɛnyɛ saa bere ne ɛyɛ sɛ wɔyɛ saa experiment to be very honest with you. Wokɔ dwa mu a sɛdeɛ nneɛma boɔ den si teɛ sika bi a de bɛwura dwa biara na wotɔ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa na ɛsɛ wohwɛ akatua a ɛyɛ a nipa gyeɛ ne sika wonim sɛ even in Africa wonim sɛ Ghana food inflation, oh, no, food what do you call it? Security, the food index. Sɛ food sika yɛ kɔ yɛ yɛde tɔ yɛde tɔ aduane di no as compared to income no. Very good. Ghana ɛm sɛ jama yɛ yɛanyɛ first, ɛbɛyɛ second. Wode ɔpa a wobɛ guruguru ayi yɛanyɛ first, ɛbɛyɛ second. The last time amehwɛ yɛ koraa ne yɛ about first sɛ obi agye ne sika sɛ akatua a yɛ a wagyeɛ na ɛɛ ɛɛ nkyekyɛmu a yɛ a wɔde ɛɛtɔ aduane no. Ghana aduane boɔ den paa, rent nom ne adeade so ne boɔ den paa, nti aduane deɛ te sɛ mo deɛ yɛkyerɛ no sɛ nkɔ mo nkɔɔ koraa. Deɛ ɛtɔ so mmienu bi sɛ sugar no saa bere yi yɛbɛtumi a produce bi wɔ ha ne yɛde ahyɛ mu deɛ ɛwɔ so wɔ restriction yɛbɛnya bi ahyɛ mu anaa. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, fish no mekyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ import no sɛ yɛgyae sɛ yɛ import a wobɛnya bi de ahyɛ mu ama yɛn ho nkyerɛ yɛn anaa, because abere yi a me ne wo kasa yi na meka sɛ mewɔ yɛ mewɔ industry no mu ɛka me yɛ sɛ da biara deɛ import no mpo na yɛnya nya restriction to no da biara yɛtom. Ne boɔ kɔ soro. Meka kyerɛ wɔ ɛnyɛ easy o. Ɛyɛ fish no. Me na meka kyerɛ wɔ ɛne fish nkokɔ no. Ice ɛna poultry bi ka nea yɛ import yi ɛno nso da biara yɛtom yɛnya nya restriction koraa yɛtom. Enti yɛsrɛ KT Mohammed ne ne nkorɔfoɔ sɛ, yɛsrɛ wɔn a wɔnyɛ research yie because yɛyɛ a yɛwɔ industry no mu no, nnoɔma a yɛ a yɛhunu no kyerɛ sɛ nyɛ saa bere koraa na wɔn ɛsɛ wɔn de saa adeɛ no ba. Kyerɛ sɛ nnipa ho kyere no ankasa ankasa wɔ Ghana ha. Enti policy bi a ɛyɛ a wode bɛba bi a ɛbɛma ahokyerɛ no ebi abɛka ho deɛ koraa, mo a wɔn nnwene ho koraa. Mo a wɔn nnwene ho koraa because the moment a wobɛyɛ no saa sei pɛ no, nnoɔma no boɔ bɛsa ayɛ dɛn? Ɛbɛsa ayɛ den. Wo deɛ wo se ampa wopɛ sɛ ɔde boa local industry no mu ne adeade but ɛno deɛ ɛyɛ long term o because sɛ obiara nyɛ steady a yɛ a ɛkyerɛ sɛ abere a yɛ a ɛbɛ restrict poultry no sei pɛ local industry no mu ne adeade no oo ɛnkyɛ obiara bɛtumi anya bi de aba ɛmɛ yɛ deɛ ɛsoro hwɛ baabi a no wɔ kasa yi ɛyɛ ɛna nɛ yɛ a yɛka n'asɛm yi Agona Kurofo so hene yɛ a ɔyɛ member of council of state yi. Me area hɔ o. Ɛyɛ Sɛkyerɛ Central. Ɛhɔ na ɔne me di nkɔmmɔ. N'adamfo n'ano korɔ ɔfrɛɛ me. Obi kɔsraa no na ɔse Akuaku na ne ne kasa yi deɛ a, ma me ne no nkasa. Ne yɛwɔ hɔ na da bi a ɔba ɛkwan bi da hɔ a wode kɔ no hɔ na ɔne me ko ntɔkwa saa na ɛkwan wonya ma me. Nso yɛfiri hɔ no saa bere koraa ɛkwan no sɛ ɛnyɛe. Enti ɔfrɛɛ me na ɔse Akuaku koraa sɛ na ɔyɛ adeɛ paa. You see? Wɔyɛ adeɛ, ɔproduce aburo bebree nanso nnɛ wokɔ market a, aburo koraa so ne boɔ deɛ, ɛwɔ mu sɛ aburo deɛ mehwɛɛ mu list na aburo nka ho. But yɛnwene saa adeɛ no ho yie. Na afei the other issue a yɛ a ɛno nso so ɛha yɛ adwene ne sɛ, you see, yɛahwɛ ahunu nneɛma bebree sɛ saa aban wei a yɛ a ɛwɔ hɔ yi, ɛyɛ aban a nneɛma a yɛ a wɔyɛ bebree no de boa especially ne financiers. Ɔho ne financiers. Nti no yɛ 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 wɔ strong suspicion bi sɛ Ɔpɛ sɛ asɛ ɔbɛyɛ de wɔbɛyɛ na wɔde boa ne financiers. In fact. Na ɔtwe nkurɔfoɔ bi Ɛhɛɛ yi ɛwɔ nkurɔfoɔ bi fam. yɛ oh, you see nti no suspicion no wɔ hɔ. Ebia na saa berɛ no a na wɔne minority no redwene ho no na wɔn adwene nkɔsii saa adeɛ no so. But akyire yi wɔn ahunu sɛ so wɔn anhwɛ yie a ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ a ɛbɛboa. Na wohu sɛ saa restrictions wei sei no mu ɛyɛ nnoɔma bi a berɛ bi atwa mu wɔ kyɛmpɔn nom ne ade ade time ɛna yɛhɛ aseɛ a yɛhu sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa ne yɛagyae o. Well, sɛ import license yɛde ma na aban na ɛsɛ sɛ ɔde ma. Look, sɛ wo se wabra na wabra deɛ a asɛm biara nni hɔ. Wabra na wabra deɛ a asɛm biara nni hɔ. Sɛ wo se yɛntɔ a Na sɛ wose womma import license na obiara tumi kra so so a, ɛno nso so no, ɛno deɛ yɛ, yɛte aseɛ. Sɛ deɛ meka no wote m'aseɛ deɛ a. But sɛ wo aban no wobɛma obi import license na wa provide foreign exchange na ɛno no na wobɛte committee no ayɛ nyiyimu deɛ, me deɛ me madwene me sɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ no yie because ɛno no ɛbɛma kwan ama favoritism aba mu, cronyism atumi aba mu. Ebi koraa mekasa yi koraa mpo no, nnipa bi atena ase paa ayɛ nhyehyɛɛ bi yɛ a yɛpɛ sɛ yɛde boa nkurɔfoɔ bi a, yɛ ɛno no wo deɛ wo nim, yɛwie yɛ na agenda bi wɔ hɔ na atom. Yɛ a atom. Nti yɛnhwɛ saa nnoɔma no yie. But me deɛ me deɛ ɛhia me titiriw yɛ a m'ani abere ho paa deɛ ɛne food items no because ɛnnɛ food inflation nam 44%. Deɛ ɛtɔ so mmienu Ɛɛ Volta nsuo yi spillage yi ama Volta basin aduane a ɛyɛ wɔ hɔ bebree asɛe. Ɔno Joe Jackson koraa deɛ ɔse it's almost 40%. Almost 40% area hɔ aduane a ɛfiri hɔ ba ɛyɛ almost 40% bebree asɛe. Na sɛ food items bi te sɛ ɛɛ rice yi a yɛ a yɛka ho asɛm yi, ɔho local rice na ɛnnɛ koraa ne boɔ koraa yɛ a ɛyɛ den asene imported rice. Na sɛ nyɛ sɛ ebi a ɛno nko a. Ebi wɔ hɔ na wo se o me me sei anka local rice te sɛ ɛɛ deɛ ɛyɛ mpɔ ho no ɛno no wɔn fɛn sɛ mpo deɛ ɛde yɛ waakye yi kɛno no koraa me m'ani gye ho sene Chinkafa no. You see wofrɛ ne sɛn? Chinkafa. Ɛhɛn kɛno no koraa m'ani gye ho but wɔn ahene no kwasɛm bi ebi wɔ hɔ a wobɛtɔ no wobɛhu so huahuahuahua aboa no aboa no koraa ma wo koraa wotumi nnoa. Wotumi nwe. Me meyɛ brɛfo o hɛ ɛ nikanika mayɛ masɔ mu bebree nom ne adeadeɛ mu no bi wɔ hɔ a na sɛ yɛsɔ ne yɛsɔ no yie a ɛnyɛ broni mo koraa mma but the question a mebusa ne sɛ sɛsi a yɛsɛ yɛ restrict importation of rice Anaasɛ mmoa a yɛ a yɛkra no, yɛse yɛ yɛmma dodo mma, na kakra bi na yɛbɛma no aba, nnipa kakra bi na yɛbɛma wɔn kwan ama wɔn a import mmoa. Deɛ ɛwɔ asesim no koraa mpo no, saa bere a me ne wo kasa yi, ne boɔ den ara na ɛyɛ. Ɛkame ayɛ sɛ boso ɛ ɛ akyɛ koraa no, ɛ akyɛ koraa no o, every 2 weeks to one month, mmoa yɛ a ɛwɔ dwa soɔ, wo so wokɔ akɔ a, wokɔ akɔtɔ a, yɛatom. Yɛatom. Sɛ wo so wa wa wabra deɛ ano ano na asɛ ma na ba na wobɛ restrict deɛ a, kyerɛ sɛ ahokyerɛ na ɔsan de abɛka yɛn ho. Yɛ so nini yɛ ntumi. Na bra no ne restriction no deɛn na ɛyɛ? Ɛna meka sɛ wabra deɛ a na wo se wopɛ sɛ ɔde boa local eh, yɛka ne sɛ industry a. You see, but ɛno kura mpo na meka sɛ me no mewɔ ho question because this time no nyɛ time a ɛsɛ sɛ ɔyɛ saa ade. Ɔyɛ saa ade no. Na restriction no dɛn na ɛbɛma affect anaa ɛbɛha adwen? Sɛ restriction no na meka ho asɛm sɛ restriction no already no deɛ ɛwɔ system no mu no. Ɛboɔ no kwan na ɛkɔ so. Ɛboɔ na ɛkɔ soro. Ɛboɔ So restrict sɛ a certain percentage na ɛmfa ma a na yɛ sɛ it can create shortage. Yes. But the honourable minister says they will import enough a ɛmma shortage. Ɛne gya gya restrictions no. Because sese kura woso restrict yɛ no kura mpo no. Enye easy. Enye easy. Ɔma ahene ne me yɛ adwene. Sese yɛ wose restrictions no nya mmaeɛ no kura mpo no deɛ ɛba dwa soɔ no ɛnso yɛ yɛ a ɛno nti ne boɔ den. N sɛ ɛyɛ demand and supply ɛna ma ɛdrive prices. Na mu pagya mu. So ate aseɛ. And the taste. Price no ɛyɛ function of demand and supply. Ɛboɔ no kɔ soɔ no kyerɛ sɛ demand no sua. Wonya nye restrict yɛ mpo no o. Nɛ sɛ wo ba bɛ restricte deɛ a, sɛ afei na wo bɛku yɛn. Yɛ so nini yɛ ntimi. Yɛ srɛ na wɔn ɔnfa nanka mmɛbɔ kakyire ma yɛn. Because saa berɛ yi yɛ berɛ a nnipa ani abere o. Na ɛm sɛ wɔn nhu no saa. Ebia KTM ho, wɔnkɔ dwam. So wɔkɔ dwam koraa mpo no a, nnɛ ne ho atɔ no. So ahu? Nti no, wɔnhunu ɔhaw a ɛyɛ a nnipa wɔ mu. Yɛbɛsrɛ yɛn nuanom MP foɔ, ɛnyɛ minority nko ara. Majority no nyinaa sɛ nnɛ Ghanafoɔ yɛn ho kyerɛkyere yɛn no wɔn mfa policy biara a ɛbɛma ahokyerɛ no ebi ba bɛka ho wɔn mfa mma. Ok, ma me mmra sisi a na menni dwa kakra na afei me nsa mmra mo nkyɛn. St Andrews SHS ɛyɛ private JSHS a wo ba no ayɛ BEC na ɔpɛ sɛ ɔtwerɛ nsɔhwɛ, ɔpɛ sɛ ɔkɔ sukuu SHS 1 to 3 a ɛkwan da hɔ ɛma no soronko. Mmɔfra yi sua Adeɛ a yɛkyerɛ no wɔ senior high school biara, general arts, general science, home economics, visual arts, ɛne nyinaa bi. Na wokɔhwɛ boarding facility papa bi, eh, FM station, eh, tiled and air conditioned rooms a nkwadaa de sua adeɛ, akyerɛkyerɛfoɔ ɔmo ahyɛ da yɛ education a, wɔn sɛ St Andrews SHS bɔ ne ho mmɔden. Yɛ obi wɔ Asenfo Suankran, New Adubiase, Dunkɔrɔ, Fimankasim, Hyama, Sɛhwɛ Asanwene so frɛ 02446 969 11 02446969 11 Maame Abe ɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site Apatrapa Junction sɛ abɔfra no doctor sɛ bia ɔyɛ sickle cell patient ɛno nti ama abɔfra no yadeɛ na ɛkyina bɔmmɔden fa ne kɔ pie mu maame abe hɔ sickle cell test and scan yɛyɛ wie a 5 days pɛ na abɔfra no wanom aduro no awie na wobɛhwɛ ne ɛbɛsie sexual weakness, penis enlargement, stomach ulcer, hernia, ɛtwo, epilepsy, sɛ abɔfra no otwa nom ne ade, obu ne nsa abasaa, gonorrhea, syphilis ne saa nnam yadeɛ no nyinaa no, Maame Abe ɛwɔ Apatrapa New Site. 0506 46 02 08, 0506 460208, 0243 345392. New Zep natural mineral water, nsu korɔgye abodwo nsuo papa bi. Wonom New Zep a, wotumi sɛ woanom nsuo. Mesrɛ wo, woyɛ wo wedding, wo party, engagement, outdoor, baabiaa wode nsuo kɔkyerɛ yi ase a, mesrɛ wo, packaging no koraa nti fa Zet kɔ. Wonom so a, ɛma wo free bowels a ɛma wo yam ntim. Kumasi Brɛma West Brukutu Junction, Kronom Main Road, Nkran Atomic, Ahyɛwman kwan so, Sunyani so Max Roberts, 0244 620294, 0244 620294. Dr. Lawson, the Virgin Doctor. Dr. Lawson, the Virgin Doctor. Dr. Mama Afanso, nti wose wosɛ ma afanso ɛbɛgye sika nti mede mede ato ha deɛ mede nkwa deɛ nipa dɔm na ateɛ pa nti siesie ho. Lawson Herbal, yɛde nnuro mmiɛnsa, Lawson Herbal Mixture, Lawson Law Care Mixture and Lawson Delay Man Capsules. Sɛ mpa mu agorɔ nko adeɛ a, wohia Delay Man Capsules. Sɛ bɛrima ekura atotɔtɔ wo yam baabi a na atotɔtɔ sisim. Ɛɛ bɛrima yi ka so opagya ne mu a na ayi premature ejaculation yei wodwo nso ɛnyɛ yie no nyinaa no, wohia Lawson Delay Man Capsule. Law Care. It won the best herbal product for curing infections, Semba Africa Business, sexually transmitted infections, STIs, gonorrhea, syphilis nom ne ade, Law Care bɛboa. Afei herbal mixture no nso deɛ, ɛyɛ the general well-being, immune system, na mogya aborosoɔ bɛma no aba fam, diabetes, stroke, cholesterol, typhoid, fever, menstrual problem, poor pile, ne nyina da wode kɔdan. Lawson a na wonom herbal mixture na wona ase no, frɛ 0242 133 577, 0242 133 577. Fibo Ventures, yɛne yɛde Ashford Prince for kids, male, Princess for female, Ashford Evidence, Ashford. Ɛna brush bi wɔ hɔ nom atum twitwiri osia atum sɛ obi a ɔtie mi o, brush 3 months ni o sisan. Doctors advice sɛ, dentist koraa sɛ anya every 2 months koraa. Ghana mfuturo ni ade nti ɔsɛ nka asesa o brush. O brush na ano ataeɛ te sɛ ayi wɔma adai ɛsɛ abɛtwitwi sia wie koraa na ɔno mu wɔn ka ɛtumi twitwi kɛtɛma so yie. Wonya Afri Fresh herbal toothpaste no so a, it cures gum bleeding ɛne kuro abɔ wɔn num. Afei nneɛma a nkɔ yie yi osi ase nka nyinaa, Afri Fresh herbal toothpaste ɛne Ashford ɛno ara no. Fibo Ventures, frɛ 0535452263, 0535452263. I Tony Sack Electronics, yɛn yɛde property abɛdwa so na wonya property product deɛ a, you are good to go. Anɔpɛ yi Tony Sack sɛ memfa nsɛmpa bi ɛma wo na yɛaso ɛne tie me yie paa. Ɛde asɛm na Tony Sack ɛka. Tony Sack pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ bronye ɔne wobɛdi promotion papa bi ɛkɔ so, 10 to 50% discount yɛtwa gu mu ma wo. Wodeɛ wonya property product, TVs, fridges, freezers, air conditioners, washing machines, microwave ovens, rice cookers, blenders, kettles, home theaters, air conditioners, ɛyɛ Wi-Fi, saa inverter. Wɔn nyinaa no 1.0, 2.0, 2.5, 1.5 horsepower. Yɛwɔ ɛsi karam kwantimpo mu a ɛwɔ Atum na woduru hɔnom a Wesley Matters so sane a wobɛhu yɛn. Saa nso na New Melcom, Kumasi dan kɛseɛ ne ne hwɛ anim, Pick and Pay traffic light ase hɔ, ɛna wokɔhu yɛn wɔ Cocoa Board roundabout wɔ Sunyane, yɛne oed nhwɛ mu, ɛna Spintex, 0500309309, 0500309309. Miso drink ae ɛyɛ kama, mesrɛ wo, ɛno nom biribiara kɛkɛ. Miso deɛ ɛpi kama. Wonya ne mango no na wonya ne fruit no nso so, ɛyɛ mixed fruit na you are good to go. Saa nso na yɛ energy a ɛbɛtumi ama ɔtumi de ayɛ adwuma paa no ama wo ho ayɛ den. Wohia 5G ginseng, guarana, grape, grapefruit ɛna green tea bɛtew so kama. Bɔmmɔden a sɛ wobɛnya ne doso po no, KF Kugye Enterprise wɔ Nnurom yɛn nkyɛn ha ya. Saa nso na Kwaku Ɔkyere Company Kɔfɔredua na Saakye wɔ Abinkyi VIP car park de nhwɛ ne mu. Anomanye PNC Ventures wɔ hɔ, Atcom Ventures, Baptist University akyi, Mama Ɛsa wɔ hɔ, Bikan Supermarket, Sister Sɛwa nso bɛhu no, post office, ɛna manager Daniel ɛyɛ Ahwia Overseas. 0246270221, 0246270221. Dr Mensa sɛ ɛnɛ mi nka nkyerɛ sɛ dware sasaduro na eyi sasa ne firi w'akyi. Akɔ baabi a promise and fail nom ne ɔda obi nim abɛda na meyɛ biribi a na asɛe no. Ɛno firi hɔnom a, abɔfra a ɔsate no nom nubɔne no nom nsa, obi awe cigarette ama ne se nyinaa hye. Dr Mensa so ɔde aduro ka ne no ano. Ɛno da nkyɛn a, diabetes, hepatitis ne asthma, ntehyewa yareɛ ne honam yareɛ a agugu hɔ no nyinaa no koraa deɛ, n'ani kura nka ɔde aduro no bɛma ɔbɛsoma wo ne ɛde abrɛ wo. Enti Dr Mensa sɛ gye wo ba no firi ɔhaw ne amanneɛ mu aberɛ a wotu saa anammɔ no. Adwada kɔpem fiada 7 kɔpem 5, memene da 7 kɔpem 3 na ɛdi dwuma. Yɛwɔ Kotwi Guinness Depot. Ghana hafa nya nyina yɛate asete. Wode ansa wɔbɛfrɛ 0271 173551, 0271 173551, ɛna 0209 500 273, 0209 500 273. BBC Chicken, Boris B Chicken, ae ɛyɛ locally produced chicken. Yɛnkra ɛyɛ a na ɛkum mmoa no na ɛyɛ halam, ɛyɛ halal. Nti no wobɛtumi ama woyɛ kramoni a, ɛnyɛ halam, ɛyɛ ha halal, ɛnyɛ haram, halal. Nti kramoni ɛna ɛtwitwa mmoa, nti kramoni biara tɔ Boris B Chicken wi a, ɛyɛ yie. Afei yɛmfa steroids, antibiotics ɛne vitamins ngu mu. Akokɔ no bɛso ogyina hɔ kutuu, wode to nsuohyɛ mu a na wafɔn ayɛ fea. Dabi, obiara we BBC Chicken. Nti wo fie no, your kitchen, your restaurant ne ade nyinaa no, ma no nyɛ BBC na no nsuo no yɛ dɛ. 1.6 kilograms up to 1.2. Yɛwɔ thigh, yɛwɔ wings, yɛwɔ breast, yɛwɔ fillet, yɛwɔ layers, yɛwɔ minced meat yɛde ma nkraman. Batman Hospital ne Presbyterian ne Nhwɛnim, Asawase Market, Santase roundabout, Unity Oil hɔ, Poku Trading, Adum, SG Mall. Tech ɛna Shell. 05 444 444 53, 05 444 444 53. Dimpa Natural Health, Dimpa Natural Health ane sɛ wokɔ Dimpa a, ulcer no a ahyɛ wo yam ama wadu aduro no no ne nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛfiri hɔ. Bɔ mmɔden ara sɛ wode w'ani bɛkyɛ Dimpa Natural Health Clinic wɔ second floor, Wallace Towers, de kyɛm so, Kumasi ɛyɛ a Manhyia Health Insurance dan no nkyɛn. Sɛ wo yam tutuɔ, w'ani so biri wɔ, woda a wonna, ebi wɔ hɔnom a wo menim asɛ biribi san hɔ, wodidi a na wo bo ano twe wo, ei! Mma ulcer nkye wo nto hɔ na wonhunu amane for years. Dimpa Natural Health, 0245 11 84 34, 0245 11 84 34, ɛna 0246 744 744. 3A Herbal ane yɛde 3A co capsules aba. Bɔ mmɔden a, unlike herbal medicines na akɔ hɔnom no, wonya 3A herbal, waist pains away, piles away, constipation away. Frɛ yɛ 0546 107 107. Kennedy Digital Satellite, sɛ home appliance deɛ, TV paa ni da hɔ kamakama from 70 inches to 75 inches. Ɛyɛ satellite, ɛsan so yɛ smart and curve. Yɛwɔ double door fridges at 90 liters to 500, chest freezers 100 to 900 liters, air conditioners, powerful home theaters, fufu pounding machine, sewing machines ahodoɔ, industrial popcorn machines, laptops, microwave oven, kettles, home appliance ne deɛ, Kennedy Digital Satellite twɛn wɔ obi a wo o salary nam control na yɛn accountant general aso yɛ, wobɛtumi abɛfiri ne atetew nkakra nkakra. Kumase yɛwɔ no mmienu: Family Plaza first floor, Boss FM ɛbɛn no, Patase Adom House ɛbɛn Depot, ɛna Wagya Old Barrier Kokrobiti traffic light na junction hɔ na 0244 385128, 0244 385128. Kangen Energetic drinking water, ɛwɔ hydrogen rich minerals bi te sɛ calcium, magnesium, potassium, iron. Sɛ wonom a, wotumi sɛ wapɔmuden asi pie sita. Kangen drinking water, ɛno ara nso na refresh body no ma mogya di mu afusane, ɛma wonya wrinkles da ɔdi a wotum sɛ woanom nsuo. Antioxidant a ɛyi fi nti wobɛto so ne nyinaa agu da biara, you look healthy with Kangen Energetic drinking water. It's alkaline water, hyɛ no nso, ɛnyɛ acid. Bɔ mmɔden a ne frɛ 0241 44 9191, 0241 44 9191. Brema UGC, Tafo New Road, Abawa Route hɔ bɛhu yɛn. Wɔtu ase kɛnie Rural Bank papa ɛna mekamfo ama wo. Fix deposit, susu the account ɛna savings account. Nkwadaa nketewa siesie so wɔ hɔ, ɛfrɛ no infant minor savings account. Yɛyɛ salary loans a woyɛ adwumayɛni abra susu account holders so yɛtumi ka bom mmiɛnsa ne de ama wo. Micro groups mo ka mo ho bom mmiɛnsa nan mommɛgye, no collateral, no guarantor. Wo deɛ ne sɛ wo ne otua sika di dwuma. MoMo Pay na wopɛ sɛ yɛ anaa Ghana Pay, wopɛ sɛ wotua sika MoMo, mobile money, eSwitch, iTrans ne nyinaa no, wotua sekan wɔ hɔ. Yɛdeɛ ne sɛ frɛ yɛ 0504 842957, 0504 842957. Rural Bank deɛ, your saviour in Rural Bank ɛne otua sekan. Yɛ headquarters yɛ Kofi ase, Mampɔn, Adwira ase, Pɛbo kurom, Abɔfoɔ so, Ame Market, Nkenkan so, Macro Dr Mensa, wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ. Herbasol na mekamfo ama sɛ Herbasol cream ne ne capsules no deɛ, mmarima duro, ɛma bɛrima wo sisi mu yɛ den, ɛma wonya atenka, ɛma wotumi bɔ atwuma kamakama. Na wonya cream no fa akyire hɔ a, premature ejaculation away, saa improve stamina. Ɛkoɔ ba mal mixture, ɛyɛ malaria duro soronko a ɛma w'ani so ebiri wɔ, wayɛ bohoo, kotodwe keka bom no ne nyinaa firi hɔ at once abere wanom ɛkɔ ba ma mixture. Na asa so ɛkum parasite no afiri wo mogya mu. Ɛno ano sɛ ɔde w'ani akyerɛ Alaba Zongo hene no fie no afikyerɛ hɔ, Baba Kɔmpɔn wɔ Aboabo, New Fadama, ɛna Madina Zongo Junction. 0244 634 024, 0244 634 024. Afei tie me, Legacy Night, DK Event, ɛno deɛ sɛ ɛyi go go team mo sɛ mo bɛkɔ bi 29th. Team go yɛ gyina mu dendenden. 29th, Mikli Hotel. Amakye de adana sala odi yɛ no. Yɛne na amakye bɛbɔ yɛ. Ayi Nana Champion so ba ansa na nkwalaa no soso mmeranteɛ no. Mmeranteɛ no deɛ no nso ɛtɔ da. Amrado ee ɔtí ne nnwom na de o. Yɛ de da esi basic remix no kura eku kura ɔde faami yɛ enye yi se nti faami yɛ so ba ɛti 29th deɛ, tickets na aba front desk, sompa ha yɛ 200. Standard VIP 300 bra bɛgye wo deɛ na yɛnkɔ yɛn anim. Bɛgye ne yɛnkɔ yɛn anim na biribiara nkɔ so kamakama. Ɛmfa nyɛ dɛ ɛmfa mma wo. Ɔdɔfoɔ ma memfa wei ntwa toɔ tie me. So mpa akyɛdeɛ. Ɛma me kasa nwa. Anɔpɛ yi ara fa wo phone. Sika no a wɔde sɛnde yɛn no yɛde bi bɛka ho atɔ ɛmo anwa ne adeɛ de akyɛ ayi okunani ne mmɔfra no biscuit nom ne adododeɛ nom ne saa nneɛma no nyinaa yɛ saa adeɛ wei na ne nyame nto nkyea no hwɛ n'animonyam namba no yɛ 0598 559802 ka ho 0598 559802 afei ma menyɛ birthdays no a ɛyɛ property electronics foɔ na ɛde aba no ɛnɛ Andrew Adu Gyamfi Andrew Adu Gyamfi ɛɛ wo papa yɛ Nana Adu Gyamfi ɔso ɔma ɔtiri nkwa Madam Gloria Mankwa St John Educational Complex Atadua John Senior so ɔma ɔtiri nkwa Albert Opoku today is your birthday principal of Tepa Nursing Midwifery Training College Happy birthday Albert Opoku Manfred Ayensu ada Albert Opoku no ne ne wɔ ntɔkwa ana ah na obi birthday mi nya mmɔ nwie koraa apam no saa eh Kelvin hwɛ yie wate Manfred Ayensu Mensah of Immaculate Heart of Mary School from your parents Mr. and Mrs. Mensah Teddy Osei Tutu Prempeh Today is your birthday coming from Yao Boama Senior Warrant Officer Chumesi Ampon You are 59 years today from Yaboama. Hey, Dario. Yɛne no ale ba ha o. Ɔyɛ nice person sɛ. Good morning to you, Dario. All right, maame mmra wo nkyɛn. Na maame nti o. Nsɛm no bebree na ɛwɔ hɔ but yɛmmerɛ no nti. But eh ɛsɛ no duru maybe a Dr. Mahmoud Bawumia say Ghana card the production of these local cars no it will come to a time wobɛtumi de afiri car ne atetew amanfoɔ sɛ yi sɛm bɛɛ nie ah asɛm bɛɛ nie sɛ na afei deɛ de Ghana card kɔ akɔtɔ akɔtɔ car ɛsi yɛma nneɛma yɛ too simplistic sɛ Da biara meka sɛ ɔman biara ne kyekyere no ɛfiri n'abɔseɛ ne ne mfitiaseɛ sɛdeɛ wobɛsi ahyehyɛ no afa. Yɛte kurom ha yi, sɛ obi de Kwaku Nsia na ɔte Soame, ɔtu kɔtena kuro from ha yi ara na ɔse mede yɛ Aboakye a, wohwɛ no a wonhunu. And that has been the bane of even the cost of credit. Ama amanfoɔ ntumi ma ɛnyima loans. Na wobɛma ne loan ɛwɔ suɛbo a. Adeɛ kye a na watu aba abɛtena asafo. Ɛno ano no. Ɛdeɛn na ɛma America yɛ so unique? It is about your social security number. When you get your social security number, that is and, on and your UK NI. That is the national point. Identification. Ɛna Ghana ha yɛwɔ national identification a obiara Ghana card obiara wɔ ne me me Ghana card me number gu me tirim. Even if me card no koraa yera a, I just mention my number. Baabi a mɛkɔ biara mehia ID. When I mention my number, they put in the system. Na wɔn print copy. Me number gu me tirim o. Ɛmu sɛ me nya Ɛyɛ simple. Nya nwi o. Ɛ obiara nwi ni Ghana card number because eduru baabi a number soro kɔ ana ɛpepa. Wobɛduru hɔ koraa no, na ebia ID no koraa nkita wo. Enti ɛno ara ne sɛ wobɔ wo ID number ma wɔn, wɔn enter into the system ne aprinte copy of your own ID na yɛde atare so de ama wo. This is what we mean. Enti ɔman no sɛ worekyekyere a progressively ɛsɛ sɛ wohunu sɛ woreyɛ nhyehyɛe bi a ɛbɛ solve problems o. Ɛnyɛ sɛ anibiannaso ama amammuo sɛ biribi a ɛbɛsi wo tirim biara na woyɛ. Nhyehyɛeɛ na woyɛ sɛ, mereyɛ nhyehyɛeɛ ama Ghanani biara ada soronko. Na Ghanani no da soronko a, na ɔkuta unique ID card, ne details, ne biribiara wɔ so. Ɛnnɛ seesei ara sɛ mese mereba Sompa ha, na sɛ mennim Sompa location a, I go on Google map, just click on Google, take me to Sompa. That's all. Direction. Edu wo kɔ a, take left, take right, take left, take right, 200 meters, it will be on your right. Wobɛduru hɔ na Sompa nie. This is ɔman kyekyere ne ne nhyehyɛeɛ. Na sɛsi a deɛ aduro no, ɛyɛ sɛ obiara nya unique identification a saa nipa no, deɛ ɛbɛboa ama wokɔ akɔgye ebi a wode saa card no rekɔtɔ car anaa ɛnyɛ car nko, efie, mortgage, biribiara a, ɛbɛma nipa no anya awerɛhyɛmu, anya ahotɔsoɔ sɛ wo Mepɛ wo na magye me sika anaa mehwehwɛ wo a wontumi nyera mfiri kuro yi mu because once you have your Ghana card and the person has your Ghana card details no mm -hmm. no matter where you go you can be traced. Enti system no ɛyɛ nkakra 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 nkakra. Yɛsi a it will get to a point a sese before you move to, ebeduru mmerɛ bi, there will be a system a before you move from one residential area to the another, baabi a wokɔtena no, ɔbɛgye wo previous residential address. Na wa capture. Ya bi saa system no na wobɛ build ne nkakra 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 nkakra. Nti nnɛ no, sɛ obi te UK, watu bɛɛ three times a ne nyinaa Obiara the ni baabi trace a will be wɔ. there, baabi a na afiri ne baabi. Nti nnɛ wokɔ meba wo former place hɔ no a, the new place can be known. Na wei ne nyinaa no ɛyɛ local councils na ɛyɛ higher district assemblies no. Wokɔ other jurisdictions a, that's what they do. Nti ebeduru mmerɛ bi no, saa nhyehyɛ wei nyinaa na ɛyɛ kakra nkakra kakra. Nti Ghana Card no it's a card a ama obiara unique identification, unique number, ama obiara nso so wo details, wo nneɛma, wo biribiara wɔ so bi a sɛ nnɛ sɛ nipa bi hwehwɛ wo sɛ ɔkɔ akɔgye bosea ne sɛ ɛpɛ wo Ntumi nwane. ɛne ade. Ɛnɛ wonim sɛ ɔkɔ akɔgye bosea ɛwɔ one bank, other bank, the other bank, Na wantua. the other banks no are able to know sɛ wo to check your credit worthy status. Very good. A sisi a wɔn enter with your I Nti obetumi aka sɛ ɔbɛtumi ama wa na they ɔma wo. will know say wo You are not wɔ credit worthy. wo wɔ loan liability wɔ X Bank, Koko Y tua. Bank, C Bank. Sɛ ɔpɛ nso a, yɛbɛ consolidate ne nyinaa, yɛntua ne nyinaa ma wɔn mo na yɛbɛde yɛn nko ayɛ ka na sika no a wɔpɛ no yɛmfa ma wo. Nti biribi sɛ Kantata sei no, That is the sɛ wopa mekɔ Kantata na Kantata mi identify mi ho sɛ meyɛ lawyer Buy it on na mede credit. me Ghana Card to hɔ na onim sɛ month biara, this is how much you are supposed to pay. Ɔde me Ghana Card, now he knows my details sɛ this is a genuine person, genuine Ghanaian living Betumi de there. car no afiri no. Betumi de afiri. Ɛna Volkswagen nom ne Nissan ne ɔmo yɛ aka no. keke no, ɛho nhyehyɛ no akyematoɔ bɛba ho ne ade, nanso so we will get there, so we have to start from somewhere. Nti anidasoɔ ne sɛ nhyehyɛ no a wɔde ba no, what mischief is it supposed to kill? Ɛbrɛ deɛ deɛ na